yemfa kotokro nkotwe wu no amatwe ho so kasam no twam na wa ana okotwe owienne ema ho Asem Mmpe Nipa no na nka chechede ne dan ba bi wone ne yine ne maye adwene ye ho isanu modenti ni monyam ya ajabofo opese ye bormrane se wa ya de ha mpanyimfo se wansusu ameria ohoa se wansusu ameria hey Asem abuzafo Asem Mmpe Nipa dwumade na etwagu won 93.1 Sumpa FM na watwebo a ye bebo wura TV no so ene yemanyina ye pepepe wano okay abadwafo asia omuna samwa wa ha osofo nso e wa ha sofo kwabna yebo a minim so brofudin dia uni brofudin Obrofudin is Paul Kwabena. Ayo. Paul ya brofudin. Sa. Ana poetry. Oh, nya twidin. Enya twidin na me nyinni sa ye brofo. Paul no. So ne Paul no nyina me nyinni sa ye brofo kasa. Echi na wada no. Bia ebe ye Hebrew name bi. Sa ye Hebrew fo. Okay. Would you my woman consider if you say besides said yen ye banku abakasa bru. E besides said yen ye bru so awakop him. Okay. I was for and then so Asem e wo fia ha. Asem. Hi. Hey. Asem. And na ai and na brother bro nya bosome to sonson no ne dadu na nkono pepepe ene ne yeko binumani da baby binumani da baby 21st yeah binumani da 21st me wa okay obeye obeye inshallah ye won pani ne monro I was master pay the boys and let them pay their girlfriends kai ya kan ye tuaka so ebinum so ye pay masters wo baby o ebinum tuaka baby woni ya woseme boa bra mi ni senkantam wi abongu so se woso utuaka baby ya nan krofo bi se bisa bofo ti ya tuamoka enya hade say if you be na buy damn pacho asma bi se man hawo ye tuamoka men goda emu baako na na yere bisa me se damn pacho wo de asma bi se man of ma fa cheme bisa baya pacho asma mi kunu wo baby say that son of baby we are decided we are sitting that was 4 days in Bizana was say Osman Akra and so what man baby hey 5 minutes kura ma na me phone soon me pick I say hey boss wakumi wa bodam wakumi hey man catch my wife was Osman so wa bodam me ko twan kontompo wo yerenim na respect be na yede be mame ha me die di nokure koduru ogum abenya nkwa botire afedi a chire wase emo me na me mistake na ka say me no ye lie na am so hwe who betin my lie when you su biliw abusafo ya kranyen abotremu ya kranyen oforsuo awa ha ya semu omra samwani ha
kame bo bo ma yeni ha no na me no mapie okay abrewatia wapie waba no waya yi ofurusio be ma so ha Asem ba ma usu kankan ono so o ha pika atrase ono omiemia fidie funuma ma ye di djuma na nkasa sa na studio bi so Godfred wo ho na David wo ho na Ransford wo ho brofo di nko na asia ho okay school fees ni ho na kama na aki so ni ho na okay ya manon pompro hansa yeah ba mano ye beba for de e wa asore mu o wasi di fie awie okoto system flat screen TV kakraka 60 inch kakraka pa de kobo down si dem ho anche bia na am Robert Setenchem no hey ba ma sorry no sorry na ho wo so na yire sorry na yire sorry na am Robert no sechi dem ho na am Ross best panyi no ordinance gunu bo sei no wugina ho na nkwara no sechi na obisa maame say maame what they say o say friend patro ne ho wo so patro friend Jane o say awurade me maame di Jane maame jira hawate obia anya wo hwe ma bonto ya mei munya sechi no na obisa ma no say ni kun say na so de say o so me de meka no kronya me anim ye frem wusu na so ye ba ha say na area hafu nyina frem Jane hey ready Jacobo uwe abe a Robert Bajiri twe wa stress we are the everybody ahomete am ya free Jane also be kind of cry wusu ne papa ne to na omo ba area ho do bia free Jane don say Jane no ba je nkwa me mama Sarah J awo wako US aba me se me mama mo man ho ntonu o ho na afere problem bi aba be ko bompa ye wo US ho me sremo ba panyine mo man ho ntonu okay abse fo mo yenko afutu sem no so ana futu sem no ye ko Bible move from head to toe from tree to tree if you say onyakopa kasembi abusafo enokre ojuntuni bi se yemwa ye nua wo bra yete ase nyamsum biye ni honom eche se wo ye wo nua moa sa ne nyakopa aka buwa wo nua buwa no na wutiri mu odene buwa wo nua bra na ni wo so bra wo te ase buwa wo nua mani bibra wo hia moa na wona wasenka se nyame hiraw nese wo wuwia na o se ye kobrekum ada ye djuma ni ba ko na ofiri mu no se ye ni brekum no akodi nansa ho no abonsa mo mpre no Bible say buwa wunua na wono nyankopon no ehia ne biribi se de nsa esom no that is Acts 17 verse 24 Acts 17 verse 24 read no be read amai ene abrewatia na read ya mwanwa se ne abrewatia wa you suspect mwanwa so bi hunu dia hey Acts 17 verses 24 kada chobe ma me bia wie kura asem bi ho me da wase amen como bi da bi o so omo wo je so fo adwuma ye me chese sabrati one first person ko media nka me bi yo okay so we bi dia ne okay abrewati kenkai Acts 17 verse
24 ho ma yenhwe asome ho katacho be man pacho me da se asomafo nyuma no eti dunso ne chechemu aduonu nan no oso onyankopon a oye wiase ne de ewo mu nyina no ono na oye so ne asase rua no onte asore dan a wode nsa ayemu amen to asoma me mento aso 25 nanso won fa nipa nsa nsom no se de ehia no brief very good for 3 points on fa nipa nsa nsom nyankopon nyame won sra do se yenkodo no sabia nyado a yenkopra ma no yenko yadwuma bia ma no fite wo se abofo e wo so no population dose nipa wasasi so nipa wasasi so sesi ajama 7.6 billion nanso abofo no edoso chesa enti nyankopon wo se asoda wo den sesi nyemu no wote asori bi ehia sori me hia asoda de pese ya me ye kase nyankopon nye dan no mu no wote fine obetimi manabofo esane adan obesane ne mo adi esia nanso he is not staying in the church house sikano so aye peso ye mfa nya atwede akosoro ahemam enti wose nyankopon ehia ne biribi se ye de nsasom no na fe mesumi nyame kura amokeka no mu nyina we dodge nyame mom na esom ye okay yankoye nim bio okay nka Lucas empatidu chichemu aduonu num ho a mamemo asano tofa the good Samaritan be ma bia wokoya sori okoye na yehwehwe obi se ka da ho no o ma no soto no ponko so de ne ko ayare sabia ma otua ho ka kan so wokwaba eka bia bebe bia yemfa nto ho ntwe no wei na Yesu ka se eno ne nokore do eno ne nyamsom pa buwa wunuya master ne jai krodo a we ye na so dem mu ha wani tene mon sasa de wo so Yesu na ta obo no buwa wunuya Bible si wunuya odadaja antuma bor na se fa ho okay fa sumdue ko honya wo hia na wa kan se mbei hwe ade nyankopɔ twedi on popes ye nyina asase so pa de se wo ba buwa wunuya ne ho akire no ende so hwe na wo si nyankopɔ a wo som no wo behunu da wo bowa me katro wani hunu da Mose kura no pese wo hunu nyankopɔn anim nyankopɔn se hwe obi hunu manim nyankwa enti sebota ya chi anam fam sankata so na bitwamu a wo hunu matiko Mose hunu nyankopɔn atiko no bufa so bebro 11 sia na nyankopɔn ba no enua ne mepo ne nema hwe can you withstand God ubetimi agida nyankopɔn anim aso dem ho awote no wo si nyame obepie ho obowa nti she heaven yakwa ye hu no utimi kode abehunu aha sa na mpese me hu ane utimi kode na kro no ne asem no anti the good Samaritan wo papa no de boa ni nua na wo kwa sori na ohun si ehwetwa nua sekai Savannah 3.1. We had a time was it be me na me kwa ya soro ne pabam wo mo kwa ya soro ni nyina gya na hokoi na Samaria ni no Samaria for the Jew for nka Jew for the Yesu abusua kronkron Samaria for the Jew for nka so on be kasa no anse ma me todo krono sei enche na me sei no we ma no asama no that's all and so Samaria for they were doing something better than the Jews hwe be ma okoto de atwitware da hono no Samaria ni na Jew for na twam se ekwa ya sori nipa du a kwatafo du a Yesu sa wo yade no enkro ekoda na ase edu a enkro a wankoda na ase no wo me Jew for Yesu abusuafo ba akopọ ekoda na ase no Samaria ni ena oba na okoto no se obese nsuo no a oka se mamsuo bi no mana onso ye Samaria ni ba ono okobo dawuro so mehwe obari mabi wakama hintas ma kire me gimi dis one Kristo enti Samaria for no mo the Jew for no nka de but they were doing something better than the Jews okay yanko ya nimbio ayo Yakobo etiba akunche mu aduonu nso James 1 verse 27 kata church hefa
Oh, omono and how so for that way. Me so me come there one thing na me busa James 1 verse 27. James verse okay ha. And I fam. And me ka bi and me misua. Hey, oh, honest abo. Minister mo say program mpe. Kele chobema Yakubu ngoma no eti baako ne nyiche mu aduonu nso. Onyamso mpa e ho tie. Wo se enyamso amu aka enyamso no papa ewo mu de ho tie pa. Na ehu ni fin wo tie ni yo ya ehu ni fin e wa gye Nyankopon nanim. Eni se obi kohwe nwisia ne eni se obi kohwe nwisia ne akunafo wono ma ni bidie wono ma ni sika wono ma ni aduane ewo won ahohie mo meda wase famisi wa modi enyamso mama aka no wo se de ehu ni fin ehu tie so Nyankopon ani na ye proper nyamso mpa no anyansembo Binibi. Nyan komse. Enye dede. Nye bibia. Wote sa wo kohwe nwisia ne akunafo. Ne wayi wa firi wa ahohia mu. Enti ba Nyankopon Yesu se bo wa wunuya. So wunuya wo hwe ase mu. Ne ja yampia o to na so dem no. Hia. Agoro na wudie. Luke 6 verse 36 ho ase wo ho mesende ya futu sem ni nyina aye quotation by quotation bi de kogu wom ni mawie Luke 6 verse 36 asem ho fabra omono mesel jumadi a media no mo nya kasa bia oh and then be nam the touchline one touchline one look out for woman it so nya dia we quotation ma atwafa ho da look am sempa ye na o se container enti munya enti mobro enti babro se munya dai munya enti mobro said ye moja nso ye enti mobro said ye moja wo ye enti mobro no munya enti mobro wo enti mobro no wo kwaye no soro ho sia kia wo won konta no ka wunnu asati so no watete esro na munya enti mobro ewo soame ha munya enti mobro said ye moja wo so no ye enti mobro no asi katacho 36 no asi okay come Matthew 5:23 Matthew 5 verse 23 okay asem wo ho fabra menko Matthew we se ko 23 okay 87 what day ayayade ba for ibuchia ho a sa wo de wayayade ba for ibuchia ho nyame na ne gya ayayade ho pa na nso so say wo de wayayade na oba beyi maye na abetonton na se wo kai se asemtia wo a wunua wasemtia wo kai se wunua ya aka wunua twema so a osija wayayade no fagu ho emfam kwa for ibuchia no so gya ne ho na kwa ne wunua no mo no cause of more problem no ansa na wabema wayayade ansa na wayayade na so awurade ani hia de chanu abonsam so awurade na ekasa no so fu bi ni nwa ya aka posesa yeyede no wo de ba me awurade mani na wo kai se wunu nua wa po ya mo twea dano ho I don't need it konna ko solve wo problem no ansa na wo de yeyede na ba na menya me masom Sampana 3.1 modie mo ka se enyamso no eyenkuro bi niebo okay ma me fami ko Deuteronomy 24 verse 14 last quotation Deuteronomy 24 verse 4 to ga sen san ho asem na me be kan na Deuteronomy anase mo se wume to so onsam na ne to amfo aduonu nine ne sesa so edu nine okay ose ensha opani mobroni a ensha opani mobroni ni ohiani a ofri wunuanum ana ohoho a wowo wasase so wose onipa hiani mobroni a woye wobusuani woye santini ana onye santini no ye dagombani ana woye nwunani ana woye nkranani no wose enshe no so tie wanka se enshe soro abofo so abofo no wo soro ehia wo hwe na wose enshe wunua ana se obi a woye hoho kora no
and said Penny Mobruni any bere. Kai mame. Ya o asase so anase ukrom no so. O asase so ana ukrom no so. Da o ye adwuma no ala na ma no na pa. Eda wunu no be ye adwuma no fa na pa sika ma no. Na utiri mo den. Nipa ye adwuma on person na ketua ma no. God go punish you. Was say emma wo wia enkoto na pa de so fa bi so kakra ho fa ka ho. Aha. Efri se odi hia. Efri se hia no. Na ordinary afani da so sa nwumire de be bọ konhoma na wansu amfra awrade na wansu amfra awrade antia wo na anane wo bone Almighty God is wonderful wasi wo subo wudi kire awrade a ha awie ya na be ye wo sesini na company bi apa sesai do you see masi ya men ko biu dabi gina ho to amfom o to am wan ka say nse mi nyame pe ya me ye pe ni mobroni ani bi de wo wose wo nua ya wo be wo na katua ka ho uko bu nkotodwe wa so dem na wo bom pa ya wa ba wo nsem sei baka say o di Yesu e na ta wo bo nyame kura wa pa wani so akiki wa firi ni le mu da outward so Tora bia okwa so dem na ye to nwuma se de bi nim besia ha ye ni no meanwhile we the most dangerous person in the church me na me ka kire wo no obi aye adwuma wasisi no adwuma no wa ye na katua wo nche ya se nipa ye mu ba ko ne ye bobom paye asra urade bla bla ayi nipa na no ansikura no amaso o nyame twede epo to srobo to nyame abonsi obawia o patako waje kwa bobo hwa ye hey tante pa me hunu se wo tante sia nyame se wa dwa long time wo kra no wo mfa wo nyaga wo de nam ni pani so keke ne hwam ayo obi se sofo wo ye sofo adwuma 5 years wo antua de ka and so now order so say ordinance to nipa so menyame yi biribi kire no wabod sorry ayo PK se menka wabod damn long time hwe bika mama kwa de meka so 3.1 abusa for momrem omono atacho yeah anadu abon sam so yo mama ncha me sofo jima Christ is life yeah lobito amakum lobito me che obi bia na sia sofo a wote won chen so yagwa me cha no what ya lo fia bi me cha ka ka bi Tia no ko cha ko ni kwa ko cha. ya man fa sa ye ntim kakra me so tiefo ne ahwefo ya na nipa bebre ye susu ha sofo me can't say be a business. Katajo, I say, who started when I host. Oh, can I make a be? I say, me man or attack or what they can attack me. Okay, Katajo, Jan Council quotation, one from Nelco Street. Anymore. Katajo, Bible, if you were over quotation. Yeah, research is so. Na enasam na odi aba no open the quotation me ya wo sofo bi ho ma sebe predu so ne nua kran kasa etan enyo sam ya wo ya sofo na no nua kasa utie mi a me hye onkom ka ho nua nko kasa sana wabom pa ansana wabom ho sam na ma menka say di sofo no bebre ye mrane say da so say wo ya sofo ya mrane ebu okra bi a wo no kra friend bishop short as here. Kawanutum. Katacho na sema wodi aba no. Abie nipa bebre se wo ye de boye ni o. Wo na wo se wo ye Kristo ni o. Wan kasa sesen wabura bone hwe. Se na semi wo to musini. Na katacho esika wo nkrofo bi wo mfa ya de mre. Because e wo mu se enhye pa opani ani brede a. Eni esika kan famen tisa. Eti na me hwe antina. Enyuma fo bi adwuma bi akofo ma collapse no say yes ne benyagu fo adwuma fo akatua dia na yemo 21st clinic
ya mpanifo aba so meboa my friend say sumpa 21st kid so boda jwaton dey ho sumpa ya mpanifo na aba so one media minim de ntia make sa na me mfa bebre nyama bebre ntudwa na ya so nsuo ana ya so ansa ya hu de mu oduo nti ya ba hai ya mpanifo no aba so paafo na asem no ho na me ya me de no kata cha wonim ade a me pesa me kan na ma nipa ti asesa ade a na esen kan nipa asolefo mpanifo bi ade ya mfa to z ebra coronavirus ba ya na ye te mwale ho empentin kwa gare yes alike mami musa se asofo ni bi me se satan na kan yankopɔ be se wiase a sika na egu bank na nkomo de ye den kata chow FM eti anya wiase anya nsai no sika ye da so dey edigu musa preach say Jesus Christ is coming soon muti asasam no na sofo bi wure fie kwajeje tight covid time na enya so na sofo de car tight mo famra aba ya kwa hu ye we mu na wiase akojan say mu preach say Jesus Christ is coming soon the word coming soon etahaya it is an mamma na what was sorry them one. I wouldn't know the way I go against so pechano. Mammy been what you are prepare sorry them a paper go young mammy, yeah. You walk with the grand what day. So focus you with my boy. Now quite sorry them and ne it immediate sequence. There's one pipe and there's one pipe. Mementias and what them tells you. Catatonan church. Abasa se unwa bi hu kire na boa nsa na umpa bo na mrane ye oni pa go betima se nyankopom mrane ofiti no pa kosi anu mre enso kwa ene de wabie yani me dase eti ene nipa sesa ni nyai fa sebra fa mreke bra family obi ye wi aye kwa no akotwatin adan obi nu mreke da enso mreke wa Thomas of bi nyasam ketwa obi num ti da enso ayeti fa kosi akreti bra adan kata cho me buafu no me ra hu no hwa asofu wa okay kata cho da chi ene efi adan kampe kata cho be ma ya da se ma mente ade bi tew kakra wo juni na asofo ni so panyini na asoro panyini na mkoto ya lefo da wo ona mpese me kakra on se wo kasa no se bua onipa otiasi efiri ba bia kam kafo no sonfo no da no kokrom wo na wadawroma na bipo na ekwan so na emu wakakra nti obehwa so for panyini no according to the Bible no anatheology no na oye panyini kakra na ne nsakora gu na chi a agya wodene ni boy oni akade bia ye ka akade ne sei senke bi okuta aduro ana okuta prester bia na okuta ka bia na ba seke bi na ka bia otwa mu dia ebitima bone so boso sasa na so panyini so duro na wadawroma na eno so the same thing na bibia nka no ho na yenhwe nipa no obi no aye obi okuta ponko osasu kuta sabi aduru a erihye kurumu what ase enti wasem no edekeke na sorry na wada no fache me na de owo bi no ene kotwa mu a aka ho ne bebo ne kwadu nti de obi no wa anya de betinya ono na nyame kanfo no Yesu kanfo na wada woro ma de mechene se na nyame kanfo no owo bi owo ponko owo aduro but yenwie no masofo binom ekase ebinum a omunni babru nim kase sofo na okoduru kronfo no ho no obo na ni se ya na otwam no okoy enti saa no was time na time kra na ofa na ye was time awe no na wada woro mi gira we mi wakakra se bia o kasa me mfa okura mfa wonfro steps we mfa bra na mi ntimi hu wada woro ma ye nhwe okakra so ebia wo gina fom as so for na dem abre fa me share chire fa me bre studio ha na mi ntimi wo because omuduro no ano de na obi wo yale a sabi wo wuo obi wo wuo suni mu odu enti wo hwe sampani fom ye ni wo ya na just omu nifo yes omunifo but Yesu can say we na ye ni nua o ma ko Yesu ka sa an ka say Yesu bo wo no aba so say we no ko mba ye bet omunifo Yesu mu o ma ba so ora ye nya sa di sua no na wo ma me kwanta me kire mu sa what ase ye nya sa yi na mom
de owo bie no na Yesu ka ho asem nye de woni bie ana me chesa asofo no bebre de ye ekutia ba de owo bie no de te se me nwa bia owo sika no se ne coins etimi hwa asante do agent 3 good months na sebe ne kwan kura ampo ekọ no ho ntimi nye ana se bia ya ne fu egu na asore dem ana na asore dem achi na ya ne fu ewuo ne de bia woto na to oyire so peja unsa na wakasa wo ye adai oh of so ajefo so ma hu dabio enoma wenti na obi ka se susu ha sofo na madwa no makasa tena na midi ma no sie no se wo de abawo na sofo no ekuta sika ayarefo egu ho eku ho na no me kokọ me bomani tete ya kokọ hwe nipa more than 100 and so na sabi still na wo de no nto wo yira ko gina ho na nya yan ka be na wo ji sika na nya ho adi enyankopɔ bɛka kyene sɛ buo nipa bla wo de ɔte ase ye wo sofo bi won man ye covid bai na wo de mobile number to TV so say mo send the mamme oh na sɛ that day Yesu ba ya aka ba ye kan mesikafo nyina sɛ Yesu ba ya ka despot wo ka bebrebe ka de kwai o de don't mention it scanty was bundi na wada uruma ska ye ko ye nua da kwa imu nyina so work ba kokra ka bitim da ye adwadwe na ka na sa ko betre so na ka nya duma so so min kan chi da so we ka se bia ye buna to kata chaw ye mu nipa bra o tiase no eye die owo bie wo si won fam woni nwane de onyankopon ade ne obi ka but obakurani ne woni bi obakurani wo yi bi nana ma Yesu bo na ba so obakurani no was the last person yes and nana wo ma de ko ja on say ade o ye fa ne passion wo de passion ye bibia eno no eye adwuma passion me dase akorati mo say ye ano no anko school nti passion sabe ka passion na na akorati man passion nti na obakurani ni sika ne kuta no sabe mpadu aseminim se na ensu na aduane na enso ka besu ne baabi na so onya agidie hunu se me disika we ma nyame na omono ka asem bi ana abesi so no se empabo no ye omo totot se wo ko asore na ye wo adwe se wo tua wo ansi de empabo no yes enko na ba na so yes usika soma yes Pentecostal handshake yes wo gina ha na empabo no o mu different na ye timfa kom mompaye I will tell you the fact here and we usika so na abom paye na se wo se wo ma sanye nne petaku ene ani brefo ne asofo ne binom eye sanse hu dia kanana sofo paade ni kwase mpodi mpaibo e kom ne mpaye bi ko betwawe ama asode ba ka cha wo se sofo go twa and did you sika do na abom paye tenten ma no yes sir yes usika so na abo fie wa bi ama yawu abroti abremu kada cho be man pa cho me sa won enya ye gu asoro mu de on pa ebo no enko hwe no mo na nkokora o mo na mfa wansi di nko fa koto bibidi me kwa asoro fie bi na akoda no boy nem se no de kwan bi bai ne mu dududu yellow o de tu mo o sivu asenka enye kenkere na ajekere o se skase na de tu mo no se 5 cities o se you what hey man for ye ni agro ha he's kind of film osia o ga se di agro ha o hu kene ne ya nka maame obakunafo ni sika no ka wo be yi ato atire na Yesu anka yi bo no me da se abrowati abrem cho be man pa cho me da se na ma menchia me sofo panyin Pastor Dominic Entry ya wada Lake Road Baptist asafo ano wo kontanse one ne wife menchia wo mo pa Mama Grace me gidi Yesu mo ho ye na katacho ne wa bosanga so wa boso pa na obi agene de asofofo agi wo mo de ensole ma agi wo mo de adwumayefo mpanyimfo nso agi wo mo de na omo nso so omo ye adwumayefo a omo nso so kam anaso omo ye amanfo adwuma nso no omo nyina obi a woni chefa e wa asem a wo de me pa cho me da se sa pepepe obi anya ne de na eya na eyese etomre bia ebenya ensem otesa na aka ye ketecho ya na sunsun penso honam no ya na eto da bia ye mrenti no se wo boss say ya obi wo hwa ye se de wo twa sakora no onim se na chiachi obi wo so a
onim sɛ na chi achia pa enso na wo ye kɔ na kakra me ma ye oba sɛ ma ye ma ka nyankopɔn ka akyire enti no me ma ye ka akyire sɛ ni de wo me sɛ ma nyine de me ya ablewati anso ma ye nyankopɔn abɔde mu ka akyire no me so me de wasɛm na etwa to no de wo kenkan ye no ɛyɛ Deuteronomy 24:14 ho no sɛ enhyɛ wo pani mu broni so sɛ wo di paade ama wo na wama owia akɔ akɔtɔ na paade anase ne sika kakra wo de bɛma no so kedecho wɔdnani ato so enti hwɛ na wo ani ne hwamo ɛma owia nkɔtɔ so sa kedecho wani da sika bi so na wo nsa nka no ɛyɛ na yɛ haw na wo hia ni mo broni wo bi asabi enka wo niema na wo fi sɛ bi a ɛnya wo na wasa wo ye no kanyo no na bɛba abɛyɛ enti waya na ketua ese fata no wei ekoso nyuma pi obeye adwuma ene ye kasa ekora no obi Christmas mu busumi nsie mu ayipe da so hye obi to ose wontua na wo fe de no fi se nyankopon bekoso ahyira wa na ye me desa na wo sa ka bibi se nipa no a wo mo tesa no wo mo da ye wo mo ko gina bedwa kesi ase asori dem ase a kedecho wo mo ko no mo nsam ba ye shirawo asafu ye wo ye kro kedecho wo ye kro ni nyina ase wo to akohia Jesus wo wie mu ani allo enso obafie nso so a yewu ni nyame soma na se ni Kristo soma a wose wo som no ye nya hu sunsuaso eti ye sra nwumafo nwuma panyimfo a mabie nwuma nyame nhira mo ya ade binom mo ya ade pa se mama enipa binom ense komo ano na mmom no eya ma mo mfa nhye mo adwemu se nipa no ne ho akire no owo ahohiahia mu nte no ya ma platform ya ma wakwanya it is opportunity and I give it to you nteno ma wo so no de owo no yinadi kire ye na bi kura true as no obi ba be fa ane enipa ne modem ba ya adwini nipa no so no na kwani abadie ho eya adwini nipa no na didie mu ho se wo kwo ba nyina ne kadacho ye se ye funpan ye mfa nhyan aben wontimi mfa kom ene ani bra metra ho nya wadwuma na wawie akakra wo de be ma no so mfa ma no mesra mo eye ntie katacho nsem na we be boy katacho de medisia ne se Galatians 6:2 no wase mo nso amohomo ne so a ebia na saa na mode be wie Kristo mra so die enti yenso so a ye wo bi na yemfi ye nuanom no yede cho be ma ofutuo na de kan so me de toa so e wo Galatians 6:2 ni se ye mo aboa ye ho na no e na Kristo mra wa hya ma ye no ye betimi awie so de na timi aboa ye daache no ye timi akohye na he woni mo bi mpa cho me da ase mesome da wase pa brewatia Mza ufiri wa hina yele kwa abrewati yede onsam no kompanyi mu pa. 3.1. Okay. Ayo, medase. Okay, mama menko atonsu. Oba ensu a eye atonsu ni ahensa hye no. Ufiri atonsu ba no. Onsa ni fa so ho. Maame bi otontoma ohonum ene filling station no ben nana sewa bosu atonsu himana nana no emane yako ne nana ne atonsu himana ne nana na film anti nana sewa bosu ema yako pa na mesre atonsu hima akonya de go usu so ope a so bakọ kopre hima adwa no wadi hima ono aka se nya so okopra mo ba wo so ono be ma no wo so wa hwa aye ohene de wonya and kuma wo akonwa wonya nti okopre atonsu Sompa FM. yo na atonsu hima ya madam rifa o nana ya fe no nana aswe Sompa 93.1. yeah mas no hope me da sepa ayo ne papa afimu adima bia bema ne papa afimu ye mano yakopa we abusuafo sade america no ye bia homa no be bia homa no na amanfo abogrem 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548
931 931. Hello. Okay. Yeah. Man. Yeah. Ahuri. And then dapa. Abaka de kumasi gwem. Agoroba yamako. Ah. Lele. Over. Yes, sir. Over. What is original Nigeria in the bed contract, Papa, Yeah. Over the SBA Sugar College, no. Let's see what they can do. Oh, the auditing for 4 big days of what day? Me that's it. Over. Yeah. Because you do and it's also I'm a matching because the problem you and see near the other was the offer. The party, no more about chance and about. Because all the other job at the end of a check. And this is video as of for you. Offer all that, yeah. I'm a master of the Bible, so the president. So, Unisika, Bibi no. So I'm not going to come in or cross one. And you do every man for the sofa. That's it. Sir, Usika, now one question. So for no, saw them who are new Pia Coffee. Now, Oba. Okay. And here also, Bosman Bako Krauma, sorry. Hello. Thank you. Yes, sir. Man, you sabi me where, my brother. Monsieur Bako to Mukodio. Ah, oh, I've grown a wood ye. I'll grow. Mo. Kasanumaya homoge. Mo. The mission of it for. Amen. The Maya Yano. Young class on the cry. I saw you see them. Nan semi way and a man. And quite just a year. MC room, Casafi Bokroom. Yo. Manage. Shadiabi. Who you do not say your painter. Who you carpenter. Who yes, but the matter Cramoye. Or some neighbor. Now what you about what you not see what? Who be free and son of the Tiaka of Bubble Self and all the different kind of Tiaka. Oh, Bible says I don't know ya. Yakupo at the point also. That's it. Yeah, and you come be didn't pun me here for no be dream papa. Oh, almost all year ready mana. They cook Rumaba. Who made you know what you know this whole coffee? Now who be so yes, Anna. Also so dear bay or say. You also saw the ammo be no pepper and the no no. Now no paper, no pen and muddy. God bless you too. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, boss. I'm here. Yeah, who ya pa? The friend of Cossibatin, free. I was Basco gas. Yeah. The American says. They're not more cunning in Iowa. That's Sunday will be missing for pound a tapper Sadio. A bit more do acquire my friend of Papa Communion Blay. Maybe I will need that set and will be to come a jack on your cacao Jacofino. Was if you are first karma. Oh, so that's at home. Let's see, can I say, Hopa, no, and go for the Eddie enjoy. Oh, I may first acquaint with somebody with no rabasso. Or not dear, but soon ya. No, Piaka, French oil. Ah, what you my woman? If I can, there's no right, friend. That's oh, Yamisano. All the dear, but soon ya. Yamisano. I'm so ya, which your cat, don't share the pa. And then I say, okay. Hello. Hello, Pato Josuni. Wani? Ajosu. Ah, Casa. I'm a Casa statue. And Timmy store. If I do that, I somehow can be a system, may you be a Jumasa. When you say Mr. Capra, I'm 3.1. Now, they make 30 million. This ah, one first can I make won't go down on us. I won't go down. Medan won't female. Yes, what I can't be one for mammy. Ah, when you said that, Miname di Coco, Namaya Jumana Sabaya Mania by bidding me theatre that. Oh, one female. Oh, I'm not going to say my 12 feet and my back. The Sutachi.
Pati ase. Ayo. Ade agwerɛhoɔ na nam afede na fe needy. Ɔso wontua. Since 2014 mu. Oh, ane wontua. Ntino de wo kano wo de asam na fa yie pa nyame asam na wa pretty pa na wa yɛ so straight. Medase. Medase. Ne, de wa kano oba de nsira wa te. Correct for 3 points. Hello. Agredehu. Ahuri. Ayere. Papa, na kakra me kana se sofo nse aso o kan die. Eyama se die na yi na so do ko be yet no. E ba je you ko to collection is sakura na unhu do de kwa kotu. O sikasa mbai posa. Na omuru ka se bi na o bisa se nyankopon wo heavy na be se mo se nyankopon wo heavy na so di heavy. Oh, si nyankopon wo soro. Asura toso miensa. On say astronauts no America for astronauts mo call space no. No mo ka so mo komanya me achi o. O mu si e bibie no say and where is her? O say teleso ka fo man o say nyankopon wo soro toso miensa. Me da se pa na o komanya ko pa achi an ka da nyake nyame ye nyame. Medase pa yo so for break semle be mo cheche de wo kan ene mo se usika so ahon pa yi so. Hello. Yeah. Ma unyum ba jo dir muslim de ba kan ma 89 man 89 medase ba so aye umi be ma ko to ko mi ka se frate sumaket papa I did if you fox FM at Benjamin Tiosa, Nelly, da, Dika, we program making a room. Someone I'm working in a room. Would be here, down the Sukra, which are Carabin and the some of BNT of one uncle. That's it. I was out for for chat talk. Hello. Ayo, kwajo space of mem. Nana. Oh, kwajo. Amount for 2 Amount for 2 Nana. Oh, Nana. Huh. Oh. Nana mo pala ba ko mamwai, mo pa boda ba ko mamwai nana me. Ni pe mobo kwajo space. Da ba kwa Oje etia mama na oje de obi mama na onye me why. Yo. Oh, nana mama je mo ba se o de tu lai na me sha no. Yo. Oh, nana obi se minimum o number. Amuzu mama o se be o kan se minimum number ti bi fra me nya. Oh, nana me nkwa me ntiaje afia oba me nkwa me ntiaje. Nana ebe ye Nana, what I do? 3.1. Why, sorry, Papa, Nana. Medawase. Yamisho. Medawase. Oisha wo Yesu dimu. Okay. I was afraid brother to say the Mura TV no so. Nti ya Red TV no so. I was for more hate TV no. And ya kan afutusem. Afutusem ni nyina se onyankopon pese obuwa wunua bra wonwu ye menyi ni se wadamfo biwu na akobonsa akase pa nyame wa make wo o se buwa wunua hwe ekwa efa so obi wu ye so nyam wa kete ko tanase ka wo nyam wa kete amwar be firi hene amwar be firi ni nua na busua na sore ma ho. Abuja for Barbara says a nyankopon wo hia bibisi ede nsaso no sika na mo de mo ka obo ase gold no ne nyankopon na de ko se ho ye tuo no waje tax bi waje su yi lebi abuja nyankopon se obitimi anyane abo kora ma asom no abo ye samfo abo se egu fom no obitimi anyane wo ama wona asom no wona de in fact omo ne asofo ntokwara ko 2 deep wo nyame ni ene de
ano ayɛ den ano ayɛ den ɛnɛ deɛ akɔ too deep bɔkɔ quotation yɛ ka na ɛka quotation o quotation kora look kora kai nkyɛ wode abɛwɔ wobɛka quotation asɛm a dabio wode abɛwɔ sɛ mema kɔka quotation katahwɛ bɛyɛ maka quotation wo nko a deɛ wopa me no mmienu bible quotation by quotation wopa quotation by quotation me na meka kyɛ wobɛyi 5 wobɛyi 5 memɛyi 10 mɛtwakyɛ wo quotation bɛ na woni yɛteɛ no wayɛ adeɛ quotation mmiɛnsa ba nyina wapa apa wonim deɛ ntia wɔkasakasa wɔka no sɛ kyɛ wɛ sɛ asɛm na woka no ma ne ho nkyerɛmu nkyerɛmu na woma no ɛfi dɛ kɔ the bible wo the bible ba nam sɛ ada na ne bible no ɔba wɔnya wode na wonim memefa kwante biabia nto me ho so o wona wɔbɔ krareka sɛ ɔyɛ sɔfo so da bia no yɛtie wo a sɛ me brothers a da bia no ɛdɛ da bia no wotetɔ amenam da bia woka quotation atotɔ amenam yɛno ho so ɔyɛ fasting da anɔpa bia woba wodidi adɛn anɔpa bia woba kye sɛ aduane adɛn How man rather than Jado? How man rather Jado? No, can say Japan, nobody quotation at the damn them. Who damn them? Who quotation you tell me to be Sumina? Who quotation to be Sumina? Win as someone who can any wolf we. Name a say. Obia, quotation. Obia, Yankupon, Penny was on Yaka. Was I? So be doing some class none in the Yaka. Now be Yaka said, Obi do some class none in the Yaka. Wouldn't be Yaka? Wouldn't be Yaka? Amen, yes, I don't know. Quotation, what yet in the what yet? Yes, Saturday. And Yanko, he would chapter 5. Yanko, make catch no. Yamia, but yet the Guatem, Master Daniel, the Guatem, and go back another Guatem. Okay, I was a for. Sorry, what's your so far away? Or so far, no, Massa, me, okay, no, Massa, I know to go to Tonguina. I mean, was what Tonguina. And I'm just what Tonguina. Watch out of war. And Guerrilla, what assassin 8 plot. Oh, what's what 20? Ah, yeah, who's only by 20? You're coming on the crack. What's your coming on the crack? A new 20. A new 20. Ah, yeah, Catach, new 20. We are welcome. I don't want one answer. Only a work on it. Yabua Persian Quadip, Master Yaquadip. Monsieur Yaquadip, Mamma Cassam, Obi one and Nancy Biana or 20. Yabua Yaquadip, but don't you put them. You're going out to I won't you. Hold on fire. Oh. Hold your fire. I was for Mama Yanko Yanimu and Tentem. Was on 8 plots or so. Nano would you come in Pesamo back? Member Semi Catro. Mimo Hoyamanti so. Who banner who say, Sir Communal, when you're back to bra, come and see, believe. Bra and this ya. Would you? Oh, you Metasia. But respect. Bible, why would the idea yes to Christo can and Yanko can won't ask what can I say? Why would you? What can I say? Why would you? Would you not Busati? Okay. Would be in the movie? Oh, yeah. What's off no Nippon, but what fun? So for Mabu, who need theology? Obi said when he be so Casade. Obi Nibi or Casade. It is the who come and no drink that.
obi won ma say me president obi wa say okoso ni mu ye sa ewo ha osori mo de no e dey asem na wo ke oni eduro one man guy one man unnim cheche mu bia okay abusefo ye ko 21st clinic obi a wo sciatica obia sciatica hawo and small boy bi o time office one ma wo page ni mo na waka ho so ni mo be ma adai sciatica anom say ka ho kwa straight tete mehwa overseas Johnson hwa afa radio nche ho kwa kuduru ho no mo a sciatica away condemned to theater enyarwa aka nyina oko 21st clinic condemned to theater abusiafo mama yenkon more than 18 branches all over the country kuma se de we overseas Johnson alpha radio ho abo se de no cancel quarters call Johnson ho enkoko de no watane ata on stadium main gate ni di hwere mu enkra de no East Legon ya a ben American house number no 0540 311 311 0540 311 311 okay abusafo ye call V Adult Education Center ho na wo jimpanimfo a wa wura enwoma suamu nanso osusu se won kire won mu amiemia yie na omiemia won kire won ma won pa uye mason uye carpenter uye truck driver uye taxi driver uye tailor anasa software elder deacon wako suku pende nanso eduru ba bi ni flow brofo wontimi flow bi simply say what tenses nye o grandma na nye nti edin so be flow pa V Adult Education Center ojewa obeye wuye obeye o kama duru ba bia ye ka brofo na so ufagum madam for pega ntokwe si borga na wose te say masa uduru wunya bo na ufagum wunya ba na ufagum abusia bomodena ko V Adult Education Center na ko miemia wonche gwempa first semester no wasase first July ya wo so no abosumi nsia brem na we first term na the second semester also semester no when they are so soon 10 na so bosumi nsia afe pepe o so dem yes yemie babula wo de down na so sa enti ko fi ababu no da wo sa duru kwasi ara fa hwe ni so pew na wo de aso bag mu wo de ko kwa wo de naka krea bi ba kiro amotimi atwuru twi akenka twi correct Abreport Methodist Primary School ha CEO no onyankopon na amana sa adoma chede no waye bebiri osese bu ye nipa nan num sia nso wotwe nkunu edu na mo pese wo befie ebe kire mu ade a obeba be kire mu ade kama ne number no 0245 69 08 34 0246 no 0245 69 08 34 and afa 0508 109773 0508 109773 okay abujafo mama yankwai na ye kai mo se oba bi ba fidie so be kan se bema ya one na wo se awarefo no wasesare ma mienu adwane wono kura de wose miensare ba ko esan bai ana okay na ben fie 9 ni na wo ba no hu ne ma sompa na 3.1 Asem Mmpe Nipa abadwafo ye de hogi mu no entem so na ben ede maami ma bre wo na tears of joy maami ni ohunu ne ba no na ode nyame ase e wo su kwa so se mfie nan ohunu ne ba ode na se mba sompa no
bosome ba ko pepepe ya wake mo hu ne ma na ase danka izo nyankopon emom obey awiata so free day 1 ya wo ba ha se enkwada no enye woni be ma ne wo won be ma be kan no kuro mu se woni obey ya wo mamu nan odoma kuma wo na afa ba ko na ne ani da so skra se bi obey be ka se ba ko wo ne de na ye wo ba wo se de wo no wo atiasefo bi ni ho a eye be ma ya bona ma obey nkwagina na ebia na frustration possible ne say frustration na ni so aye ne teten na bia wa ye confused nti ni wo ye sa na monko chise mo chise se be ma we ya sem ne ye kan gina mu foro ba ya mo say oba na say da ye tini kura be me no kura no woka na we Israel Yankopon ne say nya ne ma ne nkwara no embom na okofa bidie wo sirem no gonjani na okofa bidie won ho no ona onye odene kogui hukumi na onyin se ba kun afi o mu fie wura ya na onne ne tie be men na ware na ye off and on ohwimu a o ma okono ama efie wura no fib akoko wi adabo no ese be ma dabo no e wo hene dabo ko o se masa menwia o te se ma konsu na ma ten kwanje papa me fa ba fi ho na me yi adabo na zna ye ne de o se me fa ba fie matutu nkunkun a che se sa de wa dore na we si mi di fip ese ne oba konfi mi no se he etie o wi aponche no ko bosu mi nsia me fie mi nu ma yi maba che so ba kwa ba ko ba de agi se nipa da sani atia ko wi aponche ono ye bunu bosu mensia ono dabo enti be man obai chese wo twene ho afib ne akagu no so enti obai kyerɛkyerɛ ba bia mema nan no a wono wo ye no emom obai so kan no kure se nye be ma ba ko no no nkwara nan mema nan ene ono wo nkwara nan no kyerɛkyerɛ se de ne ma nyina obai eka no kuro bi o mu se sabia ku anya do no wodi ne ho dada okra so okọ ayikura no otwa fam okọ all night ya na all night no akowie hotel room ai fib no aba enti obai se awusa for ya bonu besinde emom enkwada ya be med won ba hara die won mo anim ne die bra ne ye water no dumas ne ye nkwankwa no akwa ba ko kofa pa no kakra ke bi to ho na wode yesi o so mo obi ehunu na okwa no akobu no de abehunu geredi na boy ba ko so wo emeya okwa wutmi na on se obu ya no watete animu no nsonso bi no wade ahye no nson se oba no bi ebubi obehunu enti ekwa na apia so yi pano na to no wa stadia se di otiti animu na oroso abu no watete nsonso no sa no de ato ho akwa na ba ohun se pano no so ate na onso ne kasa wotwetwim wo se pano yi nsonso no de tie nsonso ate no ase abu no wa send on so foforo ya kwa e ni de odese ya kwa no yi a no wa de ato no wa study so no se ni di se no so pepe no wa send bu na wa tete ano no sa afele last bit ya kwa no yi afiri wo wo ti abade o zo be wi den tas I was for asem hi odene ogunu ni na kan ya bona no enkwada idie wo mo sebe me obe so se nyo no na wo no na nka the person ya asem we koto judge a wote adwamu animu a de obe ya na se ye nkwa idie ni be ma simpanimfo mini kwanyo ya me de kwaye DNA test obe so se me so be ma ye ohia ni grade 1 obe so ye ohia ni grade 2 obey my me so ye ohiani without qualification and this as a DNA no maso emum
bɛrima yi sɛ nkwadaa no deɛ mesi ne pisiri ta sɛ me ma ɔbɛyɛ sɛ mmɛka duro mu aka kwanya akɔ sɛ nkwadaa no nyɛ ɔma ayere ɛnɛ finally yɛhyia bɛrima no ba ɔbaa no ba yɛsoɔ sɛ nkwadaa no ba ɛnɛ ɛna asɛm no yɛbɛte ne tɛ na yie ato yie signal aba sɛ yɛkɔ computer so adwadie I should obey instructions enti mi je mama bɛrima pike na ɔde akɔ computer so adwadie yɛkɔ ba ha yɛbɛyere dwa madam ase pike over to you 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu kono woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo nanse ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so yasa ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awo no ama sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho oboase wo be 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction wa ena kuma senso ahia wudru session so wo mo na nwie dwabo so wo mo ho sonya ne wenchi ne ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Dofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy ekire yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebe Abeba, Matsia Kamiso. Obakus, wouldn't miss our brother Panyin and Yasimi, and no, I had to me and co. Yeah, bono, or by say, China. Confanco, Asem Mmpe Nipa, me de sebi nuabema no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi, bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. E na madam for one kan tell me. Na se na die we dia ya asem ketu e. E na tiefo, obi entie de me kan yi. Ba ma duru biribi a e se o ye ho aduru. De ma ni je ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Aduru bi was cement ba so. Asokore mampon. Ye friend cement vital herbal mixture. Ni nsu ho, ne topa yeso ho. Na sa aduru ma nyina fra na gan. Ma aduru fra na gan no eni hammo. Wo de yan sa wo ba no. Wo pa ma aduru fra na gan bi ato a. E bi was asokore mampon. Cement ba so. Ene mia e to bibidro ni abrofo duro do no a. Sa wo pa dodo atu a. Koda ni farmer, Colinac, Missy, Apidank. Press our number 0240616061. Mema dre friend agani. Mema woni fie du wotwe entumi numbi. Okay. Abusiafo baby abedro no. Ye tese asem no nimdie kwanso pa. Asem ni duru se ya na duru crucial point. Na aha ne nyansa wo. De di ka no be mai kofie waba. Kete madwene. Ebia na busua frɛ na tunofo. Ne namfo no frɛ na tunofo. Ne sofo akasa che no. Na soroma ne na di nkomo. Enti bia na wanya adwen sakra bi. Obai so akwaba. Onso ne nkrofo ene no akasa. Enti yebetie oba ne be mai obi afa na wed. Na enkra men saka sisi a kire se enkwara na se kwabra menka meka ebra America for to aba na eye too close to call no democratically America for nya adaje ma no makura opeso kan bi e ma na kan bi
eboa ma asem ni try emom due to one or two things you be kata nkwada na yetie words from their own tongue asme firi won ketre ma so bana yebeti mama menko be mai ho se na no se onko je manara sa oba na de complain ba yo oba wa kofi aba menim se kata madwene bi kura nyankopon waso da yibi ana wo fie nsamanfo aso da yibi wo ma meso ne wona ne baaye bia osofo ne wakasa se jade wo jena amasisi bia watwe wadwene e de aba fom ye bisa wo se eda na asma na wo ka se be men enye ne mane nkwada no se wasesa wadwene ana se ugina de ugina tampa cho dem jina ah dem jina na na me jina yo de wo no kura wo se nya be men ba de wo ne o ya ne ba ah ba cho de o na de wo ne ka fa ma no oh okay bama wo so wa ba hako ukuduru ya menim se anya hwe kura no namfo no ba ko mi bi afre wo fon so ma me bi sa wo se de wo se etu nkotwe de atwere ana wugina de wugina se o ma na nkwara no patwa ma na nkwara no wugina de wugina patwa krede ha do na kafata answer for American power okay abajafo yesempa yeah ane na mesre production team ne se ankwara na asembi o mopese ye ka no moma wono mmra ne bia na nyankopon na di bibi ahye wano yentimi ti moma ankwara na meka bibi nkyere ayasemu okay abusafo moma yankwaye nimbi we me ton ade ba kopɛ na yakoye nim eye abe herbal clinic na yebo na dwaton de ho dawri Dr. Esagro ankwada ne mienu nyina atena akonwa no so na omo ani age panyi no ne sigu so sa na ni age ye sana ye pena triansa hold of fire abribina ya suru mon kwara no koka nka boss mbabo quotations bi na ba ku kan wie no na de obeka do pa no edwem ho ye beja amanfo kasa nti obeka sa na ba ku no sabo no bo se wonya na dede wo ho ode bo no bo sa na ate ayira ka boss no ontimi na me fa no ko ajiwo na me dem sa to no bo ha da kuma kasi kri na me krokro do kasa kire no se na dede na wo hontin na wo se onyanti obetimi akoka sese obetimi aka o se ya ne ko gina ho o ka quotations 24 na no anfum ba konkora okay david ni nyina fa na kwem oh akoda no awusefo abe heba clinic oba no hunu atia ne nsem ma me se Mmrantehene ebu afrikete che oba ma se menchia wo ma no na wadi dwuma ankasa abusu asa restaurant bi nkwan ye the choba bi nkwan ye da enye maame no na eka wona okudidi ho no ene kan kwa no ho asem oh abe maame no ese duro no obodi na kwada wo sua kasa kura ni se maame no ese duro na asem ne ye ka no enye ese no nko a nyarewa akanyina oh infections ahodo nyina sexually transmitted infections gono chlamydia syphilis na busu adom no ade etimi ye nipa na se syphilis ye kasa etimi bo nipa damo a bia wonyi ne duru ha na abuhunu abusu mame abe woto nsafre nipa dasani bia yade edokoro wo yade pesegu ani mu asese bra na wonte aha hanuru mfa nyew
na akyinya a wagye sɛ abibiduro nsa yade no afei wakɔbɔ nyankopɔn mpa yɛ asɛ no bɔne fa kyɛ sɛ awurade ma yɛ bɔne paa sɛ woka sɛ yɛnni aduaba no mfa aha no nsa yadeɛ na me challenge wo awurade fa mbɔne kyɛ me maame abe ɔbɛma wagye di paa sɛ abibiduro yɛ adwuma etwerɛ anasɛ henia ɔsa odidi amane come de wa mane ya di we beto so a 93.1 obegu anim ase abusu aye kwata no so apatra new site ho ta no so ba bia so da chenchire mienu sie no enkwanta na da ho no a sa wo ho oden kura de anka ka se tutu so emfa ka bia kɔ wo tra ba bia ono appetition no a ho de ntwe ni hwe ho kura because appetition no mo ton ya de ko wanim hotel kase na ho no kwanta eda nifa so ho no no na brosa paint yellow no ne mame abe champion abe Dr. Sagro Dr. Magic saya de te se kurufasa no number no ye 0243 345392 0243 345392 and 0506 46 0208 0506 46 0208. Okay, abusafo mama yankwai afede yabema enkwada no kwai na wase biribi akyere yen panyin be kasa amaketo no panyin na spokesperson yo mama yankwai studio B for mama monsanche de nya adwuma yes try to cover their faces. Okay. I'm say omo me fidel from said e be no benya bibi akata nkatanimu no nkatanimu de pese ba nkatanimu no e ba ed na okay. Okay. Abaya what say? Me den de Makuya. Yo. Makuya se me na pese oka. Pacho mpese mbusa maame na oto wan se. Na ya tene nchen abushani ba na ba se obehwe. Na motimo papa nche no na motimo maame nche no. Ai, odi adwane firi ha no. Ani ehu ya papa chiri kwan no. Mame. O peso bi sa se busuani be na be hwehwe mo. Ai. Na sabre no wanyini se busuani bi be hwehwe mo ka be hunu. Enti busuani bi ama ho. Dabi. Wase. Ne koma obema no. Dabi wase wo mo we ma menche busuani bi ama hwehwe wo no ma kira kwai. Yes ana wo kiri. Ai. Yo. Mame. Wase nkwara anse wo won nche wo won nche no busuani bi ama ho. Make am say owo school mu no. Madam na o kire na de na o di me number man of free ya ma me de 500,000 send some fan to talk alipo ma mu. De no. O say okay say or the 550 Ghana cedis smart and fan to talk alipo mamu. Madam ne ka che say yan fa ya maame number man na ya su na minim number bia maame number na na ewe yetim na ya su ya de ma sa na ya nim se maame na wa friend na ya de man wie na o ka se ya kwa tokari poni biscuit ya nim sika kro de mai ya se madam ni sika na ya su ya je kwa totoye. Okay. Na cha say maame ya metua wa dia ma unyina mi ya mama papa tua yo me ba ono mo pa kire se emra o maame e de o mu dwane busoni bi ane de ama ho ama me hwehwe da bi o sam ya man no na busanfo ba hwehwe wo se ono akran na hu asem ne ye de eye maame na de nkwa maame di card nkwa ni dwane sa na me kan no card nkwa ni dwane na o se akwada ese busoni bi ama hwehwe wo abusan ba hwehwe wa sam mi ano busan ba hwehwe se babusan ne mi ama wo no o wasem bi sa bi o
Besides. Ana school na aya oba sahi na oba no. Onu po beto ya aka che mam say ya kunu nya papa na to twen ye. I say emo awo me dey me take mam dey bia. Embo animo. Embo anim. Na matuka ma to bia na nya. Ya na ya papa. Ya kuro mo adua na ya papa. Say uto me free say. What is meba. Wait. Yeah, obi an kan che. Mama. Me pesa enkwara ne o mama be yi. Sir, meba. Wait. Sir, muni sir, mo mama ne mama me boa. Ma kuya. Fine. Ana be me so agya atum se nkwara no o mo mama ni. Enti akwada yi okai se ne mama ni. Eno de atinye bia ma ho. Na emo omo papa ni no. Ena oba yi deny se enye be me ma ne wo. Eno na ye de asopa to fom ne de nyansa ato fom aka ne wu bia nti ma kuya se court kura si di pere nyine kura bisa se o ma me nche na papa nche he na pese otana ayo na abusuafo mo ma ye ntwa semnity ase papa ni me se ne mani be si sabri ye DNA test bi anya maye no the father remains the father papa no oye ne ma ene nkwada no maami ne ma ne nkwada no nti agapade ye ohoi eye beemen ene ne yiri omodi asawade na gukura omi no dia emsa kwada aketo oka ho no de ene enya oba ajo ose wakwo miensa wachire ene de onkopere enti minim sa nkwada ne nyina ombepe bosia kwa DNA test ya akora ansene mama sika ore ba ro ba sika won papa ho de atua no you won't allow that if you say or the born ma hoka enye abusua enye wo ba ta ne mantiti mu ne yepe minim se nkwada anyina they will choose this woman as their dear mother ombe fa mama se omo mama pa be se de nkwada nani akeka omo papa nani more. Enti se obari se waye ready se opese oye DNA test ya be mentimi nka se wonye ene de lie enti mama waye ready se obaye DNA no se 30 million akoye 60 million o mi no na me wo me ma no ana me se enkura ne nya ne ma dia enti me ni ye ayi bia me kwa kwa na ye se ono onye DNA ana be me so se ono ne wo nkwada no enti se wose nyane ma ono so oni kapre bo de koye DNA test therefore ne be kan se enkwada yi omo won papa no ho emo papa yi ni tumi se obedi na maami se o mama me no kohwe ne ma munti ni ye pa akane for over 4 years or mo hide ye no it's against the law etiamra meba try this time round there see the nkwadai se be man sa ne de ne se won sa se ye de ne se ne sa se enye ono nko agapade one obey agapade ne nkwara no wherever the children will be baby ankwara no will be ano as I say oma obatai ohunu ne ma onfa meba emfa meba memo akasa master ende o mama lande kura me ami host program no me ma wo nkasa wie who dare you how can say to me ya mama amete sompa 93.1 ha se na ya Asem ketwa enti say de nkwada yi ma wa ye de won ma wo se hwe won so emum obai wo ho kwan se wo kohwe ne nkwada no atade bi no wato ho kwan so de panu keke bo fruit no wato a ho kwan so de koma ne ma no emum ye hunu se obai nkwada miensa esan egu no so from different father yeah say mate what dey enya ne awope enti say ofa enkwada enum asensia
ahwe won no ba kokora san ka ho enkwada nsia no nyame anim se wo se metonton ne ma wo kwantwi kwasie kwamiantwi ho a se uni apata pa na force bi gu nsa so pa na de hwe nkwada nsia education ne ade a ebeyire ye nia ebeya man kwada no dachi na ye ka bema also o Asem ka say e ba to masama me woka ne say dinta me ka cho ba ne say sisi Asem kire be nkwa no sisi ana wono aye wabuntim po say nkwa no pom de o makọ abijan because wono wote wonye ganani ne ma me ne ko wale abijan ho nti abijan ho no si wo pe nkwa de o ma ye de e de o makọ nti nkwa de me hu ba bi kra ye de ba tam no so say wo makwaya me do mbeba FM hanum ya am amna ma behwe obehwe wi a ye nya ye de obi akon baby ba Asem kire se nkwa no ha pa de a because me ko kire ntesi ana wono wo mkwa akwa ye de wono ma me na nkwa no ho wono akwa ye de wono akwa ham nti nya de se me kire se nkwa de me ma hu baby kra nkwa no okay ono so wa che na adwen se ma me na ni eden in fact also wa che ni pakura nkwa no won se mu a one ma me be kwa akwa ye mangana na wajin kwada efi se ma na se bibia tesa na oye sure se mami opeso de nkwara no koku divoa aya sa no so ne bre no ayekwa asemi omono se ye kana anka ye be ma lawyer for abem dai na me pen ana se be ma dosu for abem omono ani mi ade trust da me pato Asem wa wona de enim se ona wo ye da me pato ono na dwene no wa se da me pato Asem no tete amana se wono woto se odeme ko wodwu social offer nti social offer for no bar cry de e wo ho si a da bia every man week bia me twes kai de e de ma wo every week bia me twes kai de e de ko ankwara ni o we ho no gra twesika be ma ba ko no utu ahuska twa huska de social offer for number ne panyin number one social welfare for no omo kaka ho se emfie 9 e ma oba ehunu ne ma da bi o man kan sa wono bem ayi no ba ko no panyin no Asem na me kon panyin no Asem na me kan panyin no Asem de ya me diska ne de me ko kata chewe Asem ne sia de aye no me hu ba bi afia nkran ti kata chewe ma me yanye no ntum ade na wo pre wo ho sa kata chewe yeah we de o ma me kwan na Asem na eda me to kata chewe Asem we ne kura bi we ne bia me de se wo se ye kana nka yo baby de befa ababoa kata chewe yanka ade a eye ne kura nkyere obey kata chewe me on de oba weti a wo ye no nyame anu kura ne mabufu bruta e wo kwan bi so na bi a wonte mase waba emsa Asem we kan wa ya tran so mprensa de be me ye ya enka ebetima ka bibia kyere ne se ya wate nkola na obey ohun nkora no eno yetia mame nkasa etia mara but ye musa se die ensu nti ena be me ho pese obey hu bebia nkora no hwe kata chaw die be me betra wo ka no me ne ya adwen 100% ekwa bi so obey ya bona wo se nkora yi enye be me ma yati ase o but unyina so awudi gina so no inyina so adi gina so se nkora yi enye papa yi ma no me eswa ye wiase yete kata chaw ne sai papa yi ono na ono nete ena wankasa no se duro na achi wo se wankasa wo mone na ena wo se wo won ho na duro me bia kan se ko na wakwasa ha efia mutim wo se nipa asomasi wo ko no efia ne ba se efia no obo afi ne die ne ha wa enne wo beka na no wo maami odo ba asasi so abetra a confirm sa kola no eye papa yi ma ti asem ni ye tie wo de tie wo bo maami asem na to agu na sebe maami ne betra ha no maami nkasa se wo gina ho tie kata chaw media de me pesa me kan na se de oba we ye no ekwan bi so no se oba ye no e no se nkra ne ma ampa waka be me so se ne ma but se no se wo pese nkra ne ye hu se nkra ne ye o ma ye ne ani DNA yi bia wa ha ye di proof bia wa se ampa ye wo ka no
ye betimi de yani because you akwa bu wo se obi so bekom na ye ne ba ana akwa mi so se obi bekom na ye ne ba e wo ho ba ye ne ye gira fidie so a de ye ne pese ye ka kire on se muntimi mfa wano because nkurai se me president so munya nkurai nketenkete o manyini na mom de me pese me ka kwese se mami na no ye pon ye no o ya de bi ye so yin sa hwe be ma ya so onye very careful yes you invite obi ma ne ba ha na wo be ye ne nia wo pe me pese me ka be eche obey se ni nsem a wo kana enya no o maame agya abe proof se nkwai eye obama yi ba ye no won ka se nkwa ne nya wo ma wo se ye wo ma emo ba bi a me di wie no se me ne ba ma ya ana me a obay be bi nkwa no me ma mu da se nkwa na nyini because the time me ka se ye hampo ya katacha wotia how many times who you so gi anyina wo mo nkwa ginam still na se we ne se obi na tachira ofi se osusu se nkwa no wo se ne ma dia ma sa mema no empie eti se obay groma obay be me hu be bia nkwa ne wa me a me mpre ma hu nkwa ne da yo e wo kwa bi so omono me da wase ebusuafo lawyer mfum wabem oye lawyer ya na wata aboa yen simbiti sim woni lawyer Safu Jamfi wabem na mama ye ni nkomo kakra lawyer memo adwo Biji so minia. Atisai. Acho jami adum boko na mo so e. Boko. Wada ro ma sembi abeto yenim ha na unya amfre no kura no na makato wo se ne atie bia no yenim de sa ye be ma wo ye technical man wabem na ne tie mu ane se oba bi ne be ma bi awo enkwada nan na oba ne chese enkwada nan ni nyina be ma no hunsuo ba kokura nim enkwada no ba ko afirim aka miensa no mienu na be ma ne wonte na oba isese enkwada no mienu no enye ne mba no woko kofa bidie ewo esirim gonja ni bia no wofa bidie won ho ono no se ne nyinsen na omo fie wura so a dom prapra bia no motimo no fie wura no na on so se ne nyinsen na owo omo nkwada mienu in fact nkwada no features de ka ye de ni hwede a ka omo se be me ne so etora bia ta sisa wada roma yakomu a na se mokra no mokokot ne duru se ya nanka DNA test na ebe mu ba mai se oni kapreba o de koyi DNA test oba so se onso oni kapreba ya o de koyi DNA test ana me ye bo afere so enya me bisika ana ese de DNA test emon ba ma na wa hwe nkwada no kama de omo ba ha na ye hunu se nkwada no wa hwe won kama na se si ya ne de ko wie ya ne se ba ma ne se obai ya won Cote d'Ivoire na wa hunu se oba no person fa kwa bi so no se sankwara no Cote d'Ivoire ya ono be man wo hunu nkwada no enti ya kan se anka be yi a oba ye san se na adwuma nye na wasa akọ wo miensa wo nkwada we ye chi no o ma papa no kwai na wo hwe ne ma na me pa chom me pa chom mame to anotum enunti wadaroma ba bia ye duro no ye pese wo so wo ba mu bie nipa mienu nyina ni sike kwayi DNA test ana mame na dwuma osaso otimi de hwe nkwada ne ye hwe a emmoa fise nkwada amiensa eka no ho a different father entinka ba ma hwe ne ma na embom ebra no ba ma ma no kwai mame ne kwa no nko hwe ne ma no ana ba ma ese so obema mame ne hunu ne ma na age so do mba FM ha na mame no abehwe ne ma no na efise o man chance na mame hunu ba bia nkwara na ti a obakwa akofa nkwara na Cote d'Ivoire ho a ono kura wo hunu nkwara ne bi ye wura asebi a kire yeso na woni kire yeso da yenti wada roma blam bi mai yo me da se na me fa kwa iso di achi a wati fo de wahwefo ne abadwafo no mo wo studi ho nyina na me wo mu ni se aware fo mo chi ho na mo ya aware fo a obi anu hwe mo ya aware fo a na nyin hye ba aware enu a senya wo be ma no kra na ofi senya wo na oni oba na nyim a emre mu no so obi anyi ne ho anim emeka ase ne ba ye wo be ma no na abofra no ye oba sebi oba no otwa fa ho kra no konyin sei no de ba wo be ma no
Mmrantehene say wone na ti aware asene de abofra no ye wodea agye se bia na bibia si na obi ayi ne ho anim sa akra no ye ne dea eno kra mo be court wo be ma no kra bi kra na sebi wo ho kra ni ho enso wo ti aware ase anyinhyɛ aba ne de mmra no se wo ba ne sa akra no a bi okra wa wo gitum sɛ nyɛ wo na wo share no nyinhyɛ no eti sɛ sa na ti de ane de tetonia mo kai wo stidi ho so de a na sa koyɛ sɛ papa no ne Cote d'Ivoire ni obey eti hɔ na obi anim tomo ya aware fo ne de nyinhyɛ bia na be free mamba ɛyɛ be ma ne de ya agye sɛ be ma na be ka se bia ɔno no ɛnyɛ ne nyinhyɛ no Memo for no nyin tu mu sɛ nye ne nyinsɛn de a ɔba no ntumi nka nkyerɛ ne sɛ nkura no nyɛ ne ma ɛsɛ sɛ mo te awade ase sɛ nya awade na mpra no mo twɛ de different thing memo mo ma awade o mo te awade mu de mema no sɛ bi ne ho kura ni hɔ na wo ɔba no ukɔfa afuro wɔ abɔnten de ba mmra no se abɔfra bɛworo no ɛyɛ bɛrima no dia enti me ka de abɛsi sɛ enkura enai a ba ko fi mu no eye oba be ma no emma ne nkura no eye be ma no ne ma ene sha nkura miensa na omoti ase no enti se bi oba no ntumi be ka se woni ni fi wura ana oni obi okoye adwuma ma no ena akọwo nkura no da bi ya nyintu yo enti ase be ma na agitum hye ne made a asem to atwa ade se be bi a be ma no be ka se wonyi ni se ne ma ne nkura no eno de na ya asem foforo okay Nemo mochi aware ase de oba kofa afuro efri baabi bakra na emra no se ye bema na wona na ti aware ase no ona nkra no ye ne dia na yesa ba die na die re yi ne so no eti ni amaka yi kra de hu hia se bema no be pepre so ko ye die ne me da se o jitu mu hia nkra no ye ne made a yo me de ka be futu ane se bema no de mo ha no so ko ye die ne yo nemo mo ba na ono se nkra no ye ne ma no ono no fa ko ye die ne na mo ka no sa paternity test no we are here akra no eh papa ne ma anasa nya ne ma me da wase say oba back to the next question no say be ankra no e betre ye mra no Ghana mra no ye wo mra bi afa na Children's Act ne no efaemmofra enkra ho emra ene ahyehe enti enkra ho nsem nkwa ne wo sa mra nim na mra no ne o hye ne say adwene biara mo be bo ana po bia mo be fa afa abofra bia ho no broni kan poto ka say the paramount consideration is must be in the interest of the child akra na mo bo ho no adwene bia mo be susu ana po bia mo ba o se mo hwese ono no yie die ne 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 je ho no enne begina na emo menye mo mpanyimpo na mo bopo no oba be ka se fa ntu bonkum bema beka se fa ntu nifa sakra no se wo penfinfin a emra no be tu mfinfin esa se no na akra no se wo pe enti no we mu case ya bai ye woni ma bi a ye hwe social welfare for hwe bi se social search ye be ko afami no ni nyina bema no fie ni na djuma wo ye ni fie da bi ote ni akọ ba no akọ hwe na djuma wo ye ni ba bi ote na o matena se ye hu se afamienu yi oba no side bema side omumienu hwan na akra no kọ no ho akra no ni be gye no ho ebe bo akra no enti se basa enyina awofo no mienu so na mo megina ne amra e ka no so na mra no so e ka no se akra no ebi a no ho ebe hare no e ho ne de ne be kọ enti sa wo ye bema na so oba no na wusha bi wuni adwumaye wuni ba bi papa bi ti na oba no e wo na adwumaye e wo ba bi ti a ye beti na ma oba no sa na wo ye oba nso na se ba o mu na me ye ba ma me na me ye oba na me na me wa akra nti me na me hwe no na wo so no wuni ba bi ti na wo tete krofo che ye beti na ma ba ma no sa ba ma no wo ba bi a o ti a eye kama beti se na obi kan no wa kire minim so oba akro na was your mammy will hold it and crown back or more mammy. Sunday money in an emerality.
nkura no bɔde nkura no baa wiase yɛ awofoɔ no mmienu meka agya ne ɛna nta ɔmo mmienu nyinaa ɛte ase a wontumi nka sɛ wobɛte nkura no de ɔmakɔ ɔmo nana hɔ mmara no ɛmfoa so agye sɛ afa mmienu no nyinaa yɛ adwen nti sɛ afa mmienu no anyɛ adwene a baakofoɔ ntumi nka sɛ ɔno nko agyina mu a piaa ne ka wɔde no bɛkɔ ɔmaame hɔ ɛyɛ akora no nana hɔ ɛwɔ abere a baako no ɔmfoa so ɛno deɛ ɛba sɛ yɛtwa yi nti yɛ nkora no mmienu nkora no ɛwɔ awofoɔ no mmienu ɔmo da ɔmo ntam third person bi ntumi ma ho agye sɛ baabi a court ahyɛ da ama order sɛ yɛnte nkora yi nkɔma third party bi third party no bɛtumi ayɛ nnipa bi ɛwɔ abusua anim ebɛtumi so ayɛ social welfare foɔ ɔmo de ɔmo bɛkɔ baabi na data side na nyɛ court order deɛ a awofoɔ no mmienu ntumi mfa tumi nhyɛ ɔmo nsɛm sɛ baako si kyinkyini amde ne kɔma me maame sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ ɔbɛrima ɔntumi wɔ abere a baako no ɛmfoa so nti na deɛ ɛwɔ hɔ no yo yɛwura lawyer yɛda wase paa megye di sɛ baabi a yɛde asɛm no nam no saa na akɔtɔ hɔ pɛpɛɛpɛ yi nkwadaa no wɔ pɛpa sɛ ɔmo ne ɔmo papa bɛtena fi sɛ ɔmo ani akokɔ ɔmo papa n'anim mmom seesei deɛ ayere ne sɛ anka papa no ma kɔ ama ɔbaa yi nkɔhwɛ ne ma no ɛna ɔse ɔba no take decision bi a obi atia no na sɛ ɔpɛ sɛ ɔde nkwadaa kɔkɔ divo a ne sɛnti no mɛba nti ne sɛnti no sɛ osuro ho sɛ ɔma ɔbaatan hunu baabi nkwadaa no wɔ a ebi kura ɔmo wɔ sukuu mu a na wakɔtoto ɔmbrade na wasesa wɔn kɔ nti anka ɔbɛhwɛ nkwadaa no deɛ anka ɔde wɔn bɛba adwuma mu ha ama ɔbɛhwɛ ne mma no wadaroma wei no ɛho akwankyerɛ bi wɔ hɔ anaa yo medase na metumi aka fa wo kakra no sɛ bɛrima no ni tumi anaa wɔni kwan sɛ obɛsi ɔbaa no kwan sɛ ne yɛ mu ma no ɔma no nkɔhwɛ wɔ mo yamra yo ɛyɛ nkwa no fa ahodie no ɛka ho bi sɛ ɔmotumi hu ɔmo maame ɔmotumi hu ɔmo papa ɔmotumi ne ɔmo maame di nkɔmmɔ ɔmotumi ne ɔmo papa edi nkɔmmɔ eti sɛ nea moka ne studio hɔ yi atwa akɔbɔ ɔbaa no sɛ bɛrima no sɛ ɔma no nkɔhwɛ ne ma no eti amra bɛrima no ni tia tumi no sɛ ɔbɛka sɛ ɔntumi ma maame no nkɔhwɛ ne ma ɛnyɛ ɔbaa no nko a ne tia no na emu etia mmɔfra no nso sɛ ɔmo maame ɔmo ntumi ne no eni nkɔmmɔ ɔmo ntumi hu ɔmo maame nti ɔkasa a yɛne na nya adwen na emu yɛ wɔ mu ne sɛ ɔbɛma baabi biara nkora no wɔ no sɛ yɛ sukuu mu sɛ yɛ fie na ɔmo te ɔbɛma nkurɔfoɔ a ɔmo hwɛ nkora no so no ayɛ awɛ sɛ asomasi deɛ wɔ ho kwan sɛ ɔbɛhwɛ ne ma na emu ɔmo hwɛ sɛ ɔmfa ne ntera gate ɛno deɛ institution no ebetumi astɔpo no sɛ yɛmfa nkora no ma nkɔ fie osu deɛ ɔmo nkɔ fie kora yɛmfa ho ma ɛsɛ sɛ nyɛ wɔn na bɛfa nkora no kɔ fie yɛwɔ nipa a ɔbɛfa ɔmo kɔ fie na emu mɛhwɛ paa nso deɛ bɛrima no ntumi nsi ɔbaa no kwan so wɔntumi ma ɔbaa no nkɔhwɛ ne ma etia mra ntia bɛ ɔbaa no nkora mro ɛsɛ tia nkora no a wɔbɔ ɔmo ban no ɛsɛ tia ɔmo ɛyɛ etietia ɔmo fa ahodie so ɛsɛ sɛ akora biara no mmara kyerɛ sɛ ɔsɛ ohu wɔ papa na ohu wɔ maame meda wase yɛne bɛrima no nya adwene wɔ hɔ meda wase na ɔbaa yi bɛrima yi sɛ osuro sɛ ɔbaa yi de ne bɛkɔ kodivo a ɔbaa yi bɛtumi afa nkwadaa no akɔ kodivo a wabere a bɛrima yi wɔnnim anaasɛ ɔnhunu ne ma ɔntumi nyɛ saa yɛ Ghana mmara mu kora bi sii pɛɛ ɛno deɛ ɔmo de ɔmo kɔ aburokyire baabi yɛmu hu ya sɛ papa no bɛfa ɔmo kɔ baate yɛkɔkyere nkora no deɛ ɔmo baeɛ ɛtia mmara sɛ ɔbaa no bɛtumi de nkora no akɔ kodivo a ɛwɔ abere a papa no ɛmfoa so ɛno bɔdafoɔ no ɛba ne saa interpolfoɔ bɛtumi akɔ akɔfa nkwadaa no aba bakyɛw sɛ me sɛ ɛba saa interpolfoɔ no bɛtumi akɔfa nkwadaa no aba pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛyɛ sɛ nkora no yɛ Ghanafoɔ ma meda wase paa yɛwura bi sɛ nkrata maame no amu kora no wobɛhwɛ ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ Ghana ni ɔno amu kora bɛhwɛ ɔkura Ghanafoɔ nkrata papa nso yɛ Ghanafoɔ papa yɛ Ghana ni nti nkora no ɛyɛ Ghanafoɔ ma nti ɔka sɛ ɔde ɔmo kɔ a mmara no ne bɛdi
wa bra papa no ma pan medase ono ane ma de untumi wi ane ma medase wa de untumi wi but ye mra ane ne bedi medase pa Yankopon sha lo yamfum wada roma wa me adwuma na ye mre de besie bia si eduru ba bia ye ntimi wi a ye be san afrew medase na tiebo okay mame mejidi se lawyer wakasa ama bibia ya kama na sese no on se lawyer kan se mi no na me sa the person who say mama wate ne ho ase the lawyer kan se enkwala no meba wo mo aha no enye de wo bete ase de mra no se de mra no se mesra mumuntie ne ye pa aha no ye nka kasa tenten ye nka de ne ho ode che wo bi ye nka de owo sika che wo bi ye ka se de mra no ese enti mesra se de aka no ye be ko fitie ayo na wode te mama ka da na ye wie ne ye nwie e no be kote ne nsa bo be ma yaso ayo eno kura ho eno ma no mwa anede awo kwan bi so anede pa to mo hwe se ye te wote kasa wa kirem so oba ne nuanom no huro mu huru so anya asem papa manum na ye dede no oba ne nuanom ai enti me fi se ya be hwe so mon ko hwe sa so dwe be ye adwuma sofo yeah that be another me am against that say another be ankwada wo bia so oba tanya kwai e ko hwere ma no another no two ways about that nemo abusia fo sisi de kwase wo ko ade a eno ane sompa fm Asem Mmpe Nipa dwumadie so asa minu obi wo kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwem eno ane Asem Mmpe Nipa dwumadie so sompa fm na 3.1 ya sema hanu bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 sompa fm 93.1 Asem kesi bia eno ane Mmrantehene program no so taya sisi de kwase wo ko ade a eno ane sompa fm Asem Mmpe Nipa dwumadie so asa minu obi wo kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwem eno ane Asem Mmpe Nipa dwumadie so sompa fm na 3.1 ya sema hanu bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 sompa fm 93.1 Asem kesi bia de eno ane Mmrantehene program no so meda wase pk sabre mame abe ene de ono ankasa ba panyi wantumi amma na so panyi sentifu ni ho apagafo ho sa ono wa makura no a sa awotwe wa nkogwa ne ngumakọ nti okumpa dani aba sa ena mame nes mame mata ono so waba okumpa dani memo akwaba yeja nana mame nes so memo akwaba yeja nana mame abe ho ye Erade adom jo Erade gusu a wo hira no medase wada roma ewiase nyina ate mame abe nka sanity esan anwanwa kwan wonam so esa secretary yade anya no nko anyare wa aka nyina dwuma wodie no esombo ehu papa okumpa dani wo ka maame ho awia ne anadwo biara okopadu a wo ka ho ye no adu a wo ka ho ye sayade a wo ka ho wadaroma asembe na wo ka kire tiefo ayiti wo na me da se ma woni tiefo nyina adwo na ka se Erade Nyankopon hira se da ne da bo asanteman de Ghana man na se ne ye ne da no empanyesa amamre ye ntutu na se ye ba edi ka bompa ya nsa na yakasa ye da wase ye na Erade ne Nyankopon anwume so wasoma ye se ye mekasa nkyere sompa atiefo ne ahwefo a nyarewa etete won anwume ye bompa ye sro maburu hu se Erade fa ye mu kasa na ye wahye ye no eno na ye nka nkyere nkrofo a oyare na oni akire na omagye wa yare sa wa abe habakene wa wo hye adwuma paase a wo de kwawie pa no ye na ye mfa ne onyama wo Yesu di mu
Amen. Amen. Nana etief anwumre yesan achia etiefo nyina ani ahwefo yo kaje rade Israel yo said da wo hwes Sompa TV ene Sompa radio rade Israel na anwumre ye wasempa ye wasende e ka kire wo yo asende ne asempa ye wo ka kire wo ne se ewurade a oye na dwuma titibrem ebre so oguso a oye na dwuma e wo Abe Herbal Clinic ono hye say yeni aduaba no na yemfa na haba nsa yare no ebrehim so nam Dr. Hannah Heti Abe eso esanyarewa ewo Abe Herbal Clinic a ebradwen ene entiase so na anwumre ne nwanwa eye ne sonko a eye ne se said ye yedika aka no enne eye na woda sonko na yesiesie ho se ye ba ana mpanyifo bi besra no sentina ene wentimi ama na nanu di sema o se meka nche tiefo nyina ne se ne finhia aduoson mu no ewurade adom achede no echen so isan se ene anajuda sium no de ewurade eda na di kire no o se de afei ode ne beye no echen na hyase na chese wo yaresai mu no de eba besi no echen de atwam anu nti odofo a wutie me na wo hwe me ewo Sompa TV ene Sompa radio no ye ka che se emma yare emfa wo nko amoche bra wo bre enso yem empanyin se amame no wanse na efuyare obi nso benya wa na efuyare kroya nanso Abe Herbal Clinic de ye ka sisudua se ya so ye yare krankro eni ho isan se Awurade Yesu baaye no ya biwe bie ni ho ekọ nanim a wantimi ansa se owuo kra no onyane mekai na no ba ko ba ya so ye nana se obehwe se ni papa ni sida ho a wa kra ye mbehyew nanso ye ma me frɛ adwumayefo nyina ma ye bompaye e ma nipa no na mpaye na chi no nyame ye nsenkyerene kama enti ye kasisudua se yare ne de ye ba ye boso na de enwanwa nipa tia na ye o masom hu eye sickle cell a abrofo aye na besi na onya no aduru nanso aseda ene no onyam ka otumfo nyankopɔ se awie brem ode adom na baawa ahobrase ni na enanum eno kra na nipa tia na obro adwe no wanti ase so yare huhu ati se ada na yedi nanum ana esan yare sa na ti sa na Awurade oye na adwuma isan so te tesugu form ma ni frene no ani sa bankwam biom dia ene na yedi nanum ana etu sa sickle cell no ase nanum na chi onum aduro fufuro bia ebiom aduro abenum a eye nsu a aka se de ye nyina ye num bia enti ya ka chew se sickle cell yare etete nko ade a fo ani kirem Abe Herbal Clinic kuma se tano so apatrapa new site eno edanchen a nana ebrehim de se how nim na odi adanse se so bi ware wi a ye nipa nyina ahwe pan ne se eba be piem enti sa wo mape na che se nkumafo ne nsonom ne wona aka no aye nsempie a ne ka no emaka nanso ye ka kiro na ye hye onkran se manananom a Abe enya no ebra adwen ne ntiase so ahekra be kakra je se odi bibre Mmrantehene kama adonti fa wa wo ho nsem nyina ebedan Abe Herbal Clinic na ye ka ehye onkran se Awurade eba ma oba no bi ahyekire na wonso waye eba atu sedie Sarah ne ma brem ana ne mpanyim fi so ne mre wa brem no onya ba hye na chi no wonso waye de ba twa opa ache no wonso benya ba ahye wachi fibroid na etete wa fo ani chirem wo Abe Herbal Clinic epilepsy na said ye Canada say etwere yare ye bim ka se so wato jam se wato demu ya so ye de wato jamu onto jamu fo ani chirem wo Abe Herbal Clinic aso ye na obehu Awurade ebasa osi hu mo amaso amone so abre na mukomribu no momfo wani chirem wo Abe Herbal Clinic a ewe kuma se tano so apatrapa new site na ebra ebeje wayare sa ntinana ye kana nwumre pa ne se obi biara yare etete no no de eye bia ba kope
enkrani beka say he kumbe eye abe herbal clinic ukuma se tano so apatrapa new side and sese wodi wani ekire na obeje wa yaresa me da se me no ka say wo kon do say obeti ahoma bofo no wafre na nchirimu bia aka no yetimi achirimu achiro sanse radio so de e na bre no enhedani ye nafa enu nti odofo a wutie me abe herbal clinic e wo kuma se tano so apatrapa new side ye chiremu se wudu tano so apatrapa junction de be me wo hu ne ntem so wadu ho e ya so dan kese mienu a e bo ho e ye presby ana fe roman asori dan e bo ho wo hwe won sani fa so abo se taxi station wo ho a kamia se kuma se ade taxi station bi eni ho a e fete se ho ahomeka wom papa enti sa wo for taxi wo ho na wo ba be herbal clinic na ja sa ya sa na crash ase ye den ye adwuma ka che driver bi ase wo ko ma me abe ho wo twa nsuo no ye se de ofro popo no ko anim kakra bia won sani fa so bon se ye signboard esi wo wo si ya auto wani won sani fa so a bon se ye signboard ba ko si aso ye no animu a nyame won konkron twen wo se do na bi si asase no so na ayaresa no ahya ase aye adwuma eno nti fa homabofo yi empanyin se da achi asem nti ana ye dokoto kwadu a ye jam ho ebi enai de bibia enhaw na de di akire ba no onim nti bomoden na etwura homabofo no eto eye 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 0208 upuso ahomabofo emienu a ye beje osena nkomotwetwe bi e ho no ye no atwetwe because obi ne manka bi na ntwa yi mata wa hayi ode ba ko mienu be so so na afi ya ma happy birthday yo ya ma doctor Mamenes Mame Mata sanity also onke Mame Mata mejidi se wone Mame Abe ayadwuma mo andes for na nkasa biribi atwam na nka mo nye bibiduro ni ade na wo ka fa Mame na yaresa ho nyoma bebre a mekafa Abe Herbal Clinic Mame oye nyoma nsonko eweye mre no yankopon yusia Mame eye nsenkyerene wo pa wo a fibroid ene hawa osa ne hawa to any bra Abe Herbal Clinic ye ni uhwamoda low sperm count a uhia ba be ma no o ba fa oyere bra ana oba wo ba fa okunu bra ni enhwe na yenye de yenye o test ye test the enfani agro ye test the enfani agro test na be mu ohunu sa ntu ba ye be ye test bebre ahwe onipadua nim ne e hawo ye be ye wo low sperm count ye be ye sperm count you be running lab test bebre and oba no se be child scan ahwe nyoma ewo system no identity fibroid na say e de na eyo nyoma bebre e na be hwe ewo weedie no nti misro me kanfo Abe Herbal Clinic ma say tu anamo bra Abe Herbal Clinic na ye ni hwamo da ye ni hwamo me da wase ni no na mo de yadwuma no hunu no say no no da say adwe bi na no atu ni din Trickles. Yeah. Ejawum. Obi frɛ bi busa me say na Mamenes trickles ne den am so ba. Ye be trickles wo. Sa. Na tre na kile no no. Sa. Ne nyina bo hunu. Me da wase. Na memedro bi a be pie mu sese no. Enwanwa. Mo de ho nkomo kakra. Mo se mo de ne de enye se bi a what the year was your one. I'm a book who we are. The team and Conquan sanity. Wonderful. A friend Pokikra. Giddy. What I said, we are bear man, say, or even mamma more pure of fear, Mr. Nidium, for any chair Abe Herbal Clinic. Yeah, bra. But you are now to pay a frafra. Yo, how bad you sell no near the amount. Yo, your hair height and so near the amount. Nippon heights. A boy cry Busaw, or no, you're by a Busano. I'm here, I'm not with you.
na do so fa nipa height ho oh yeah height ho na now say sizes me gina ha me ne so fo ntimi nya pe dabi okay yada mase abusafo yankopon hira mo pa mamenes yase wo bodwuma ho pa yankopon hira mo na eti nana me gina adwumayefo kai nyina na mu Emma, your mamma, Dr. Hannah Hetiabe, happy birthday, Slonko. And now say, Bibi, I became Munti, birthday, no celebration. Good, yeah, so spend the Yamiadum, a brand of swan, Mobile, the Domina, come on, Abuchi, come on, Bami Eddi, birthday, no song. And I'm a song crab, Akumanka, and the Menko. Azaoka. Ababa will be Tio, our man, so I'm free. Nancy Boating. O see utio papa nti me ba me kan je say o transi ya no achi ya no yo abawa nansi me sia o pa yo ene mpa ye twa to mo famra na ye mpaje mu edase ye da wase erade ye nyankopon anwumre wa o soma yen de wa hye yen se meka ana ya ka kire onkrofo de aka ne say erade be bo na waba na wabeje wa yare sa e wo abe heba clinic wa hye adwuma pass ne ye giti say o de be kwa wie pa ye na yemfa mu ne onyam hye nyina ema odin Daniel sompa adwuma efo nyina ba onyam ti asefo anim fa wonsie wonyino na se kra won so a won ho ma asem na sade nyina wie peye na wie mu di a yebebom de na ase a eni kabia ama odin ye dawase so be ne sa adom begya ne nti amen Ochira no papa nsuo nyini bi dware na kɔ abe heba clinic na kɔ hwa nwanwa dwuma ya ɛkɔ ho kɔ hwa bibidro mu nsankyerɛne ya ɛkɔ so ho no mo abusafo lawyer akasa wi ni manso bia emom akasa ye bɔ ne ma bi pɔ na yatoa dwumadi no so yɛda mase sompa 3.1 ɛna mutie no ɛna sompa TV so ɛna mohwɛ no asɛm sɛne tie bia asɛm bie ni ho ɛkyɛ ni patenten asɛm no foro fa na ase fa na anim fa wo sere so ɛbɛ fa wo bo wo furu so ha sei na ɛba beduru ano ha ano ne yɛde ka ɛntra ano asɛm bie ni ho ɛtra no sɛ yɛ ni ne yɛde bɛka na no ano ne yɛde bɛka nti mesrɛ yɛnte ase asɛm we nko a sɛ de dede asi aba ho wani mu hono no ano odin what is happening adenanti ase enya dwuma tie and say Sompana 3.1 yo krobia asante kotokose ofikura ni wanyanem obi a okura fie no o ma asem nya o ye pi nti sesi ya no se yen de ye ka ye na ha obi a lawyer so kasai lawyer asemi etwa no hu so bi a court na be kwa kopi lawyer ni a wasua de ni a all nyina ne se be obey wo twa no kura ne be ma foforo ekonyi san be ma bia ntimi ma forward se me ba wo ba we sei ho no emma no eye be ma idia ene de enti ase adwuma emom wa ma ya te ase se be ma ni kwan se obedi na se o ma oba tan ko hwe ne ma ba bi omo eno so ya asem bia lawyer de egu yanim bia no ya te ase na me ntimi hunu se nti a ese se emma na wani mo ho no be kasa atia ye ne kasemi Oh, hey. Oh, Bema. Where Bema? Oh, hey. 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 Bema, where Bema? Keep cool. Mese mo mame. Ni mame for to say esi ni no no abeto. Ba panyi. Wada Roma. De ba bia sese de se na wan fa se ho efiri to.
ya de say kura na sebe ya nkasim ni ya lawyer ni ya kasa wa kire mra ni mu nyina enti sese no senkwadae e wo ba mai hokura ebiri bia oba tai pete wo hu ne ma na ba mai o ma na kwa mo nkɔhwe ne ma emu wo sese suku mu no mo wa ese e ka te suku mpanifo nse maami ba hwe ne ma wo suku ha ense so de nkwara na tra gate and school bia security or the gate na no mesre enti oh master ko hwede se ba bia lawyer akasa fa no mo men fanto enye yen na ebetimi asesan ne a amamra ye Ghana ba ye ka asem no ombeti ase sa lawyer kasa o ye ne yete ase ye ne yete ye ntimi ntwe lawyer no wo fo mo da because de ne ye nam so no lawyer eno ano nam so ni ye musa se katacha wotie ukɔhwɛ de ɛkɔ so animu a ɔmomienu me de me atesɛm de me no sɛ wo kan sɛ frikrakra nyanam no me kra yɛ te a yɛ kasa no ɔba bi o yɛ sitwa wo twa man ba me de me no mante fri na no ba de me pɛsɛ me te asɛ sɛ de lawyer aka no ɛmra wo nti ɔmo nte asɛ saa ɔmomienu nyina ɔmo nte asɛ sɛ lawyer me ate asɛ sɛ enkola no ɛyɛ ba ma ne ma ɛmram sɛ ɔba bɛte asɛ saa mante asɛ yɛ adwuma o won kwa so ko hwe ne ma te se the lawyer aka na mum ba ko ba brase na ba ko mrase na bia wo behwe wo ba na wo de ne kwankwa ne na de ba che pabam na o ba ma se be ne ka kwa ne ka de eno so na kwa bi so no enu ti na ba ma so no osuro eti omu mi no mo ntiase no ma ekoso ani mo no nya sam ketwa ene ma ekoso no de omuno yi ya no nso hwena ka che oba ta owo bai woni ba ma ya japade ho asem ne ye ka sa obi o ka ho bia ye 10%. But obi so kodi asem na wa nipa wo beja nipa no both side na make o wa wo beja nipa no se wo be so jagu mu a wa mo nipa na ne ba ye no ano so so nye wa mo nipa no na ye so ni mo didi pa nya sam ketwa ya ne aye ka sam no kura so wa fa ne dia mai na me de me manen ha be pie fi se so bi didi matam o ye de atem de ye se de ne no one time me wudi matam asa me no ye won go for ye se bo mo so respect ye e de ye abaya Asem no ka say lawyer kasa no ba bi wosi nyame nhiraw na wosi nyame nhira lawyer fi say na waka wo bo so asem de amaw so enti the American say wadaroma ba bi aduro no ye nya ya adwene say sebe ba wa ba ye de ano be so paw ye be di watama na ye be gu ani mu ase sebe se woye bubu ani kura sebe yenyaado wode omubuo no awo ma eti ye ni bibia editia emom ba bia sesa wote ase na se wante ase a na bia kwose ya matie bia na bibia tesa ba ma de sese ne fa no asem bia ni hobiu jesa ono ba ma ka sa o mama me nkohwe ne ma ene de yeso ye ntwe saade ne da ye ntwe da kosi se ba ma be nyante ase se obema maami kwa ma na behwe ne ma anase bia ode nkwara ne beba ma bia maami wo e mo ma be chia ye maami nano katacho asemu nka o mrewu hwe nano asemi baaye de sese wo ye bia no ye kura ka sa times ne ma bita eye sa se nkwara nya o ma eye bufuo ne ma nipatimi de ye sa e wo ho ye ne obai ye nwa bai ya kasa ne wo maami wo wa betra se akasa ye yawo wose wo maame nyon na wo nkranti de maame ne te a wo kana nya sa ne te ana lawyer abam sese de ma oba ma wo suro ene noma bia ekoso ha no katachaw yetia oba bia ekoka na asem ane ba ne ma miensa ba ma ne de na duam se mienu ye yunkra ne ba ha miensa be si na ye kasa ye kwa hina makwa bi su no sabe ye nko no kwa e kwa bi so lawyer kasa na makwa bi nko no kwa sisi be ma de ma wo suro ne se obai ba no so empanimfo nti na to ma ne se wo kwa ne bia wo maame abekasa no wo maame atufo na se be ma nso na busuafo atufo wo mo ba no obai de ogina no ogina ana be ma lawyer so akyerem se be ma won ne te dem na se be ma kura wu na mo to as eyere ni kunu a enkura na obai ntimi nka nche ne se enkura nya ne ma ito hono lawyer ame atiase na no na yepese yebusa se the lawyer kan na obai ka se lawyer me da se nyame hia no oho the lawyer kan na fe de wagiatum megide
Wajia tu za feda enkwano. Enkwano ya obema ima. Oh, Obama. Asem we. Oh, hey. Obekwa kwa shebe bia be ma ne tie. Oh. Aha. Ba lawyer can say. Ba lawyer can say. Obama. Dama transe mame. Ya ba ka ba ko tie. Ba bi ya ware ne ho asem. Awade ne kura de egu. Tie. Kata chau. Mame. Kata chau we. De wo me say. Seb aye lawyer mun nya bo che. De wo me say obey lawyer ka say wo say awaka makoma so ade ma. Ekwa bi je ekwa de say lawyer kan. Ne say ntase be ma ye de fa. Because oba de e kan. Eno na lawyer kan. De me pesa me kan say obey the lawyer kan no. Waje atumi say obey be me say ne ho kura ni wa. Waje atumi say nkura ne ma. Asamuka say be kokoto na me hwehwe. Oh, never go. O ba say de kokoto ana. O ba say de kokoto. Eno kwa ne. Any sorry, never kokoto. Hey. Kofa lawyer. Never cocoa. Nana Ovango Court. Ovango Court. Oh, Bema, no was in another cassette. Oh, Bema. Na mami kwa mo when you need one man over there. Man over there. Mami. Oba. Bema, me wano me kasem no. Bema. Oba. What's that? Asem said yes he can on road be court. Ah? Because be wa. Obi so asem kan. What's what the be court? E die ma kwa na so na fa court. Ya no e. What's what the be court wa? Ye ni kro na ne mia yam. Entimentra wa. Obusa question. Me say. Obusa question. Me say. Ama ne fan kra ne nkwa abra mi ana tie na me ti bo de na na ebusa no I say lawyer ka se mi say ba mo so de oban ban man so ne nkrofo aba ni mo pa anya sam ketwa obi ade ni meba enti me say ana na ebusa wo se tie lawyer kasa no si lawyer wakama kuma so ade e de ye lawyer kan ye de lawyer kan so obehunu wo ma biri bia wo pe so okosra wo that's I was say oh minya nkra no be ma nebuso ni bia nche aha na wo hia wo no fine me wadan was yo o me tambia de bia ye nyina ya ho so person me nyina ko tane hwa minya nkra mi a woni be ma no da nya tem ne ko tada ba o me ha dan bo ho ye nyina me ka se be ha dan ma mi o me so me ha ni dan ho me ka se o da be wo se be ha oh be ma oh hey oh wan kansa wo se baby ane da wo no e da ba ku bi to aso bra be ha ye no kada jo ontimi ko ha da me pre ontimi ko ha da o tana adwene ne wo kan na adwene wo chere but they wo bayi kan aka lawyer cha sam no o sam ye bredodo wo lawyer kasa nyina wo se lawyer wa kama kuma so ade ma ye de tie yenka wa kuma so ade ma fine and lawyer me aha kada jo busa se me on pe Lucas me ma yate but what you to me say akra ne papa ni what you to say akra on papa ni ani de me jintu ah ne abrowati abramu na menyi asa pa wa nto ho yo memo akasa abrowati amre be ma asem we se me gidi sese ya anya na ya nsole so a ye betena so ama ade achi o man hine krampo be ba kula la ne tam ne kula ne still la ne afa bi so ya nya ne sa dodo akonyo ba akofo ntena so nche ababa we minim sese aginasi opese yesima no what the asema ba be dampanimfo ama ketecho ye se asem ne kula ya ono oti adwom ne se on pese o de beto baabi a obeka se bia wa emu ani ya ama enti ne baabi aduni de yempem lanim ni na wonye lawyer mfo munye lawyer keto a wo ye adwadu bi e wa adwumani mu wa bin wonim se de emlesity e na wo kula wo kasa wo mpene so fine wakasa akodru baabi lawyer nyame nhira lawyer nyame to nkwanem nyame nhira me pede wo ka no na wakasa wie
na bema na sem na waka na mekura no na bema ne kasare ketechew say one ma kwan ma maami mehwe ba bia enkwada ne tie no me na me se me ne na nya adwen because me ti me nwo me ma na se me no na we ya fa nkwada de ye mienu nyina ma nya nkwa wo japade na wo kwotena wo kata e bia wo ma me obata na me chem nkwada ne wo mo no wo ma me mehwe wo mo de a me ne na nya adwen na lawyer kora mpo nso no asese su bie mu se emle mu no eni kwan sa papa eje nkwala nkwa boss se bia ma maami ni hu ba bi kro mo tie fine baby a wakan ya nkwala no so ba ye me de no ene se nkwada na decide so mbe tena wo papa nchen eti maami ntimi fo so baby a nkwada na duro no wo kwa bro kire nkwada asem ene yetie Kristo kurampo no nkwada asem open nkwada asem eti baby a wonum no epese wo motena no akwada we ni mimi susu se omu nya nkwada nketenkete asa maami beba school mu se wo twe wo mu no okasa wo nkwaje se bia wo de aduro bi afred yanum na bi obetimi atam wo mako apart from that say obetimi akidnap wo mu no maami ntimi ntwe nkwada wo abla nkwada we se mo wo mbegina ho se bia omu di na chida bi because nkwada ne ba ye no eniema kada chon nkwada ye sha de nso meme kai maami fa me de anya mfato ho maami ya waka meme maami woni ye ntamote ye wa abla na yesu no nkwada be ka se bia this time around no mo mpe mo maami na sem because se bia mo no papa atena che ni nteno but ogbanyini no nekura no omanyina wie wo mu wie JHS a wo man kasa kura be kase ye maame no wa ye den kula ye maame no nteno enye SHS asem nekura mpo biem eti nkwada ne de ye ntwe nkwada ho manso maami wo mla form nkwada no ye den ye ne mane wo mu ena papa no so ne mane wo mu nteno papa no me ma na te ase wonti menye nkwada ne nkanta so se wono nko ane ma oma maami ni mehu nkwada ne mla kula makwan sente no omu nyina nyi omu ho nte ase nkwada no wo mu yie die mu eti na ye nyina ye te enti ye sre maami no mla form se wokọ court o ka se enya ma enko court a obetimi de wasam akọ asam akọ fa lawyer nye ne be boka na se tara 1 million so pa na be bon hoka ye ka ba bia e dia so bie baba na se wonti ase de a me ne me fi se ka de cho eni kwase ye bla hu bebe ba bia ye decide abedu no se wonti ase de msusu se e wo se ye ja na ba bia opa bia no ode ne ko what's on your baba emle no eye bema ne ma ye ka nye ni bema bi ni mu ma se enkwada ne ye media no eye bema set ni ma na bema so bema kwa so ma hwe se we no de ye ka na lo enfu maka se wate ase won te ase de bema no e ma ne ko ne da da bi se won te ase wate ase ye ni onu na sem na chi o ma na kwa se bema wo ho o ba hwe enkwada no kra mu ni ma o ni da ha ye di ma so for bema ka bema nye is how bramuni e ma fana word senti ase anya duma ne ye makwan amma maami we ko hunu enkwari school mu wono a ebe ye debate kese wo school mu ho anasi ye makwan so amma maami e de akwai kwotena said you okase omu nyina ko hand down principal ko a na manye zo na hakura no e de na adwene no wo kire ye it doesn't mean say the ye dwuma enyamla eno na enyamla kwan so obetuma for so obi say bra be ha da ne ehwe nkwara no o se nya na be ma no ma no adan wo say omra me ha da wo ne de ne nchen ne ehwe nkwara nti wonyi ntumai nkwara no enko na buse ni bi ho sa so no so nkwara nko no ana 50 years from masa ka chomo say settle nya ma mo papa no ana wano no ana o wai abema o ba na busa ni bo ana me je nkwara na ana me je nkwara na hwe wo wo ba pene sa nkwara ne mentena kata che wa da say nkwara ko neutral grounds ba bia drone die sa do say be ko go die ko na kata che be ma tie for mumu bia mbotimi asomba ya mi enu mu ahwe wona maye no papa no best sponsor ma mi sunya bia odbe ba be boa na omumi enu nyina obi a betimi abehwe ne ma ene na ye ti no just just papa no so apene so just apene so lawyer kan mu say nipa mienu te wa obi titi obi ba asema lawyer kan ero so obi so mienu nyina apene say social welfare fo na say domba say bibisa ene de anya na kura so ko de na me want to say nkwa na software enkwa na mo kura mo yire mo yi enkwa ba betra ye ja nkwa na tie tio enkwa no ya se wo mo kura na
Asat now nkwa mun kan so mbanyine o omunyini mu ana omanam no ebedu ba bi muntimi ntwa mo man so da me sa ka chiro play sasai omunyini no me se se am no do se me baka bia no mitimi no me ka chiro play se me akue o koso ba set no ha ho enyo da no power ni so o power ni so kwa me o ade a we no gu abusuani ma so nti wo abusuana na wo mu gina no mo ka se mo didi atam no esa ko mo ka bibi cho se jade we na ugu ani ma se omre ye kwa bonto ma me no na wodawro ma me ni si ne ba won tiafutuo enkura ne de papa we ba we na tiafutuo a ompese obema kwan maame ba panyin de wo se eye be man oto nkwara na saworam ane na ma abufuo ba ya saka obey se wote ase te se de ka na ka fe na ke yanso be man ye betwi na ko no ma be ho ba se na de ye pese ye ka no o ma ye kwa me ye nkan no ane yakotu obi anim ye firi wana nsa na yakotu wana igwa ye wie etika so se kwanya 50 years kwanya ayi anya we ni ma na ye nya da kan ye wo ba do na also me hada mamu mi wo so me hada wo ko mo ama nkura ne kompetra mabuso ni ano no so mprim nkura so me so me mprim na enti no ma hada enti baby a me kwara so me kwara ti wo bi me ko mu school o so lo me anya mo ko hada enti anya ne ma no bebe na ko abere na wo so ko tra da na wo so anya ne ma no de o ma he o no manya de anya obere o ma ye wo se me se anya ne ma de a o ma he obi ma wo se o so de o ma he obi ma anu de so pepa o peni ye dia o hada de ba sem kwani ka ta no ka sem na ko to ne de mi na so he e fa na so was yen ko pass asi bi no no fa ho ye de na na bo chi dan ko kodru for be mo bi wo de ne nkasa ma me kare cho che nyam bo ayo me ma toilet boot eno o ka na toilet boot anadro na ko to ye benya bi o fa ho ye de ya kwaji ahwe na ba bi ansa omono se oba ne be manya asem na badwafo aduasa kora hiase ye kan oba ne be man pa ne solve on problem refusing to understand se nipa no ye teacher ba kwa no kire ade from to o tan oduma sisi a oba o take kora mo se be classmate na nyem teacher o kire mass bia do you understand yes no sir no afire kire no akire mo do you understand yes no sir na o paper board no so nyina na wo san hihye ne foforo do you understand now yes no so then you are refusing to understand I was in animal ma that say montia ma de maye bia maye refusing to understand about dia na mama ye bre no ye bregu enti abaya fa ne se be anya do a wo fa nimpon ne me ana wo busua panyi kura ne me na wo de wo ka say wo busua for mani ha ne ade ye ta wachi wo na de complain bre yen enti obi o de complain bebe bia ye ta na chi in advance so the matter no wo do wasem ko da court so nka ma wa de wo be ka no enne court gina so je se wasem nye de enti ye ta wachi enne ba bia ya ka sem ya fai so ya ka mana boa wo obi se o mama ya mienu maso wo mu me hwe wa na man be men na ba mu mu obi kura akọ sofu bi nje so mo mpa ye mani kunu won hwe ne ma we de wo so obehwe nkwada no a ma me de wo ka se wo ye adwuma no me ka che hwe wo adwuma na wo ye entimi hwe nkwada amiensa wo me se me ni bi de but me wo ba ana mansuma wo mo mansuma na buso ni bi so o me hwe me ba mansuma na buso na wa dia wo ti wa wo ka ye ensa ma free ba ya betra keke mo mansuma wo wo ba ba gina keke sansa wo ena me neto ena me se me kwa so na makwa na makodi me ho na makwa se ayema ya ka me nka uja wo yayi ana no so mprim ankra ma unkwa dia dia azo so nyane kwata no nyana so nyane kwata nyana so nyane o ha dare hen o go da we unim ni okeka on tie ye ka no unim do ya kasa pani mo ya tedwo makasa ye ka bibia cha wontia se wa se ma wo beta bibia so wo keka ena me kwa ha ena me kwa di me ho ena me kwa na me kwa wo ayama ena ba ma no so ena ba ma no ta ma no so nkwa no sa bedu sa be ye nkwa no papa wai nkwa no papa wai on papa ni wo ba me bia ni wo ba forward mama na no forward mama na no forward ba ma bia wo nya mu da
okra mema ono wo ye kra wo ni ma bi obi awo wo pa ma wo busuafo metwa ya mene ba mai onya nkra ni ma o da ti sa mo bra mo wasa ani se ra nkra no wa he jaja okike kana wo ku abusuafo ni ma se o dia ba ko bani dia ku no na meba ko bani dia ku no wonu aniu wonu mo nwanye wo ba na onu so ba bawo because wo ba na onu so ba bawo wo pa boni yo bo onu so ba bawo se wo so wa deceive no enye fe wo buni kwase a wo de nkra na dwana kwan nkra na ne wa hu mai na wo ba ha ne mo hu ono ware wo so afere wo me ya brasa ya be cha fide so mo me kasa sa ekura we de ye papa ni ma ne mo wanya de ma wo ade bo na ha adacha yan re na de chefo be be ade na ma fo bi ma ne nya ayeyo ade ma fo fa o mo masoma so fa no koma ni nua ba bi wa masoma se na woni so woni nua ba ho ni nua ba so kram ne ya aka ne ya aka de me pele nim kra he nim kra ya metan onua ma no kwa mo ho ya metan na de ho nya tai nya ne so ne bo na na mo ya dodo ani mo ra tv na bo no ya kasa nyomo to no mo hwe na mudi atam kodi fofo mudi atam asema ba ya obi akam ya ano ya ni atopa ya de ye to ya ma wa lawyer me de kum ne se wo se ya kra na se bi ya ba ya sa ah omo boni no mudi no mudi me ba jani tina oh boni de ya ka boni ona di boni ba ma wadi ni boni oba oni ba ma oni oba ti na wa sa ko ba bi sa ko da ba ko ja sa e ja sa na enkura na ya so se kra ba ko kra ja da ukika no ho no me ya ho o ye mi aka we ko so ja da ukika ba ma bi na bet man hold on fire ya kwa ahoma no so na ansana ya be kwa ahoma no so no ya kwa Semens Haba Clinic ne be memo me de okeka na sa kwa wa tena ho a Sumpana 3.1 case ya na ye se sotro adan ana be man so de na busua for ba masa nya ja do keke ka no hey enti na ye se be ma de wa ye obi ye se be ka tre no enti makwan gitum se tie ye se gitum se papa bi be man yahudie ne nke yesu be man de wa ye obi ne ka bi se oba be ma yasum ubo na sum ada wa ye wadai wa ye wadai na abo na sum me ma no de mu dwane ye no ho ya nam de ye no sa na ye ya nkofa na ma ha ka be nyana abo na sum mo de ma ya de mu aha na wufiri ye ti abo na sum da ade na shiwa na shiwa ti ba za wonde me ma anye ni ye ti fa che me okay wa pa che so anye ni mo beti le ba me akon nana ba ma no konte aya ukwe bibia nkwala no ede ukotuma nkwala no do mu jawan jai nkwala no nkwala no kura se be mu di aweho anya fe se mo yesa nkwala no keto amensa wo wo no ende eye be ma no ma be ma wo no wo no ne ma na enso utwa fa ho eno so sa ame mo ma woni o ma dadie o mo huna mani papa ano ko ha no mi hu gana ni be ma bia me ko ma me wale no ha no de ona ne to sisi ano be se mi hu gana ni be ma bia me wale no ko se to no ha no ani asin kra no yiri na me ma o ma sa hu me na me virgin de katacha de wo ka no ye nyi wachinyo ye se de betima boa ye din ni se wo betima ye de a sa na lawyer aka sa bia na ne ko sa pasa kra na nya papa ima and de gitu but what me for wanu hu mekasa na ya kra na ma sa that's it Piao na wo be kan sa da no fe na wakasa ma wanti wo me abrasa yo for ene abadwafo mo da ro ma se de oba no wadwon so afara bo wo se ankwara no eye be ma ne dia that's it and they say there wo so ja so fun keka sa atopabu na kan se Ghana ni ba be ne atopa Ghana ni ba be ne mu Ghana fo nya di wa fa ko di bo ni ba
say you research. Come here. Suffer yes, sir. Me person be konto fa. Jai. Come na jai. Me ya kan se ma come na jai what? Esa me nkete si abrem na minimu atopambo anasese. Owa bi Phone be bie no mo to ba. Come na fa wo na no mo nya. come na jai. Me si jai me jai. No guys na fa wo mo. Abrewati a mo da be topic afa ba bi a me. Abrewati jai. Hey! Omo no ya, omo ta tunu mo to pagu. En no wo mamu sia we be masa. Suffer. Mind your ways. Enti me na ka se tia me sa no. Da bi nyawa. Wo ya de me bo mani chiro. Yo. Jai. Abusiafo ye call Semen Seba Clinic. Semen Seba Clinic. Say the Obana Tia say enkwara na ye be ma na dia. Obe be bia free baby ma na ma me bi kan wo ayi offense court no. Ose George. Asem wo mo atena ho be over 3 years. Ana ose George. Ana wose asem no ye nyin kofie nkosiesi. Asem a ya kan be 3.5 years you. Lawyer ni si judge ni si trust you say asem no mo fa nkofie nkosiesi. Abrewan se George. Enti asem wo yi a wo be kan na wo nkan dada na de body ha ka hire ya tutia. Afena wo be ka say yeah. Isi ana ya share meter pa ya say ya den pensa maka. Oh, ya ti ase. Aga se da bia na ndi be. Na say ene de way sia na sa kura. We kura isha. We say de. Say jobu sia so hwe. So hwe ni mu na Yankopon say na de. So o say hwi. De o ka so o say hwi ni din ni na ayira me. Ayo. Anti ya chia why. Ya je meter. Meter de ya hia bi de. Pensa maka na na ya shia. Apes makafo. Yo, abusuafo ye ko Semen Seba kende ka waso koma mpon obi a hododo wo say yade na che ana enkyereye say yade na no odin ana ano nye den ama waye sasafunfun a mesre fa ko asokoro mampon Semen Seba kende oh ayar sabia ni peyi won aye pa wisi ya mama matmas ya na wabi sanse mama matmas ufi US ba na okwa asokoro mampon Semen Seba kende ko sa ho yade na e hote say na omumu nkyira wo pa Mmrantehene media metete say heba clinic no na mamu ne sakura say ya sabi di mu pa sa abusuafa yade bia kodan Semen Seba clinic say ya wo say ya arthritis onipa nkase mu nyarwa say ya typhoid na candidiasis say ya oba fichi kromo haw say ya sikiri yade diabetes na pressure say malaria kidney onipa kidney ho kan Asem onipa brebo ho kan say anemia obi da hospital yes ya manisuo nkoto amensa ne na iso no yes asa efa hene yade ane ho ho tia ha no ni timi no pa bibidro ni timi no pa prostate sembia mesre omo ultrasound scan machines a yede be firi wo hunu ba bia yade wo lab obeye wo no obeti ase pa nutritional counseling aduane a wudi ababo ni paduane de wudi amoawo yade bi wo ho wo yare yede na duro ma wo se de ania na aduane bi a wudi no emwo ni paduane no ana agene aduro no ente won ko a obayaya wo se aduro de me ho mpe nya ho na mpe ko nutritional counseling adidie ne no mu afutuo no kotie efiri a doctor for we se ka wo Semen Seba kende ke ho ni nyina achi no be ma wotare ana wai usodua mu ana pawo enema nkoye bibia wo be ma feli wa najo da suom eno so ya ho tesemo be ma panyini aja be ma wawu ana wo so no be ma sorry ma ho mo so be ma wase oh dabi ma bia na se ya na tia na na se negwa akwa bi wa afra blaze was me come be me ko feli ni wo Gambia abonte so ma mani ha me ma me sora na juda twa kwa wo so ba na pam no se be ma kwa fili ko on se asma de te wono no na wan ka se wuji ese nya na wo kura wo frɛ match eno ase ye de sei
ɔsɛ o ɛnte saa wɔba ɔsɛ kwa ma mesrɛ ɛnti ɔno wɔkasa wɔsɛ mɛka mebɛ mɛkɔ fili mi wɔka sɛ da wa mini pa so na ɛyɛ wo saa o awo mini ntɔkɔ bebrebe olusu ɛnti mesrɛ wo a ɛne yɛbutie burodua so ana sesa wo popra ɔsɛ o dabi o yɛkɔ wedding ne na ɛnsa na menom yɛ no woboa wobɛma na wɔanom nsa no bi woboa Aja ọmọfọ bẹrẹ nsade o ọmọfọ ka ọmọ ya wobɛma no anom nsa no bi wɔsɛ de kɔhwɛ nsa a wonom yɛ yaka binom yia na bɛma sɔre kuakua a ɔkɔforo ne ka otwere ni sɛ ɔba yi bɛgyare kɔ a na wamfi no ɔba na mfi no obisa sɛ na adɛn si ya neteɛ ɔsɛ o dabi o mɛkora mente ase o wiase yɛ o na nna yɛkɔ wedding bi o na ɔmo nonom sa mɛkora mempɛ nsa o ɔmo nonom sa na menonom bia ne adare woboa ɛnyɛ ansɔ anansɔ obi na atea no sia gasɛ yɛ nkwada na ma na nkasa baabi omu nim deɛ wɔ no hwɛ ɔba ketekete na ayɛ sɛ wo papa ne nnuane kokoro mo akɔkyɛ yɛkɔkyɛ afa ho bɛyi na bisa nsɛ wɔde nkwase akeka saa na adeɛ akye na o papa kokoro wakari ọba rẹ wuni ni ọsẹ yee bí bẹ́ẹ̀ yẹ gbẹ́ ìṣíà ó yẹ kókó krakye ní wàá kó bí sàdé papa kókó wakari ó papa kama ndé dẹ ní ẹ̀dín ní ó bá kúrò ọbẹ̀ pọ̀ àkà ó yé nsé wúru ní papa kama ní ẹ̀dín náà yẹ dẹ ó wà mí kó ojú àná àwọn báyìí enti onu maame ko dwa no ano ene na obebi za so ba okay ni nyina ansa ne cement vital heba mesa no failure agan no failure o tintima pa eti ko hwe bi akira kwa buku bi na fa fro shy mountains no yeah abusafo adura eni be ma hwamoda ene agan ne cho ne enye ize makora ba akọ so ma no ma wie kro ase kakra kai na me sofo be fa kọ no me ade se obi sam na wana yes ankwase aduro no sa no wo kwaso ko ma mpo a woni rural bank ne de hwe animu fa tek kwa no so edwa ne nyina asane fie to aso no heba shop ne wo ho no wo pe agan no enaka aduasa won sabeka eno achi ko heba shop ne pharmacy shop bia ba bia to abiduro ni abrofuduro won sabeka dodo bia wo hia bia number no ye 0240 61 60 61 0240 61 60 61 wo boss ha number ya obehu wa chi akwa na akosa ho ya de kukire panyi kwasi amona kan we abusuafo momia kwa homa so na hwe ne afrefo beka constructive contributions na yeje hello okay yeah man abreko osamu wọ́n fà sí Nigeria ní dẹ́bẹ̀dẹ́ kọ́ńtrátà pátápátá. Màtí wọn kẹ́ buru. Ní nkyɛn ní ẹ̀mí sọ́fù maame máa ṣẹ́ra máa di máa pẹ́ àmì sí international kùkì àfẹ́ jùlọ́fà. Ẹ̀nkọ́ àwọn ọdún omi ẹ̀ṣẹ́ bí wọ́n bíjà fọ́. Nípa ẹ̀ṣẹ́ o bẹ́ẹ̀ máa lọ ọkọ̀ wárí ọ̀bẹ yìí ọ̀fífẹ́ ní ìsinmi àṣà lọ nínú ẹ̀ṣẹ́ àwọn sàn kọ́ra náà. Ó sọ ọ̀fẹ́ ẹ̀dí yìí. Ọ̀fẹ́ ìsinmi yìí because. Na bẹ́ẹ̀ máa sọ na kànchí náà ẹ̀ṣẹ́ ọ̀fẹ́ ìsinmi sá. Over ebi asadi a nem fo wi ase so ba aka ba ko no aka mi no obi asema brempeni fo na adi asem ba yi ba ya se sem no se bi mpredia ye mu a obi afo ana fa me boa so bi de ka se so ka se o de sem do kokot ta udi ma sem ka se ga adi blofa ne bi official lady aduma no se bi mpredia sa o mu asem obi ebi o mu bo na ma se mi ni aba no ensem na wo kika ko no ka ko de do be ma so o sika oba ko yo siko ya ye fo bi pen kwabrane akan kwa be se 9 ko wi e tire no se wo do mu kwa bi tire no o mu se nyo mu mani o mu
Tiwaba, okay, can is no, and your boy was a DVL test, no, James Canuswa. Coming up and pointing some of them. Make us a better what you got. A coming qua, DVL test, no, I'll say you know, Pacoya, on the same about it, will be about the Pacoy. With us because about any minute, or if you get your suka, and my petty, my Midema for that neighbor Pacodano, or Van Mediagro, on Pabesia, I'm going to be the latest, doing another be. That's hello. The great SAA. Yeah, Majwa of Bosay. City girl. Come on. Another Macan Cardinal. And now some Cardinal. Pa. Hey, now, obey, sabi. Me crossing me a cacao and alpha. I said, what in your master? Sabi, crossing me and you alpha. And I'm a corner way to me. And I will cut a moment, or cut the Ashua, a moment. And I'm a corner say, before the dear Prasso, appear like a party or to Bramai. And I whip upon you, and I whip upon it, we put in a shell. One is for the other Russian men. And you don't cross the summer no. Well, good man, master. I don't know what kind of money is just yet. That makes me a sure for every Sunday. Champagne, I have it. Who does that answer with it? Who buy the amount? Who is the guy who over Doma? I don't know who got to come at the end of the test. Who are crossing in the door? Monday 28, you also Oshima from Wacha watching. Why? Your son won't see. Yo, Medasa. And now, Opamoso was saying, I was on that ground. Come, I say, I was original mother. Medasa. Okay. Hello. Hello, good evening. Good evening, boss. Nekasa Libo, your family Poku. Libo. Yeah, Libo. Hey. The German program. Yeah, what you do? Libo, we are about that time. Yeah, about that time. I want to go to Valley. Ghana could you be Libo? Wait there. My man, let me say, I'm moving at 12 o'clock. The oil and Patakra were good and much. Oh, catch my brother and say, man. Motion you are now or could you try be back and I walk a cancer seminum. Into motion you has him with Detida. Eh, motion you compare. I'm sure only Breman could train you back and compare. A bit night indeed. If you also or the Breman into no cancer seminum, into ocean and some walk can ocean ye. No, the Breman and all your side. Yo, that's it. Ever come on, boom. Medasa. Hello. Papa. Yeah, Wani. Maju. Yeah, song. But I'm not afraid of so. I just saw. Na, but yo. Oh, by what I had the more to carry some of Brazil, you know. I did the move by your man. And granted them ranching on the sun call more and it's not. Also, I had the more to color so who for see by all sorts of banner bearman. And young man, I said, Mmrantehene, me fa call mo and call mo to. Me ba cho me dance. Me so me da wase pa. Hello. Hello. Yeah. Mmrantehene, I'm not past you. Ya te ho wa man ke so wa da ro me ni de ode bra yen. Ye tiao. Hello. Yeah, ye tiao kasa. Mmrantehene, I'm past you. Ya te ho. Ye tiao. Mmrantehene. Me say Obanu Jano. That's all the your friends say and Krano. Me say Ujai Bermano. Ujai Bermana of Pranefa, Obana Besa and Krana or Dombako. Yo, motion ye not said a bear and Krano and Kudi Oban Ordinance. You do Oban Ordian and Krano Janiaco. Medase. Okay. Last caller. Hello. Hello. Good evening. Good evening, Master. Doma.
Hello, yo Kasayura. Na Obano. You busy na or no you. No, no, I don't. That's pa abusafo ye de asi ha sese de emsante ase ye djuma kakra ayi me ne fra no to wala na me di won mato ase abra de here kora woni mba no to so ni num no aya do Sompa 93.1. Susu se ya kan ye ma oba na busua ne be ma na busua ne emra ni nsie fitie me mfa na because dem so de ato yi Dr. Patrick PM Castos Otipa Oswachia Dr. Patrick Medine so Oti ani PM capsules ne bi ho bi ho hwe odi djuma ho ani PD capsules awurade nyankopon Dr. Patrick na mrese mu no obayiniti eso oyiniti na woteta hefa eso oyiniti baba na mi nua ben mi nua ben enso obi aso last year o konkran eti ban o kwa nyame ene de ma fo se yare owo made wo na we kwambo de ketwa na wo di abakume enti de wo mu no ye hwe na fano ye no mo hia aba ma bonto ye mo ate the producers be mo so ma bonto ye o ba kan bibi ne samo sa mana sa de nkran sa ko fie bi na na ji awie asma lawyer kan e won hwe match na ye hia fitiem isi de waka no jaboa afi na hie waje ato ti afi na ye betrase se de o kra wo ho a no wa flash be me so be fa why be me we ne misika nkoto credit nye we ono so be flash o o be flash o ono so be flash o ono be flash o wo bibi kan oh there meba oni bibi aka dia de be ma no so ha ise de ya kano e be sre yo be ma ayenhwe na fane empe da be na benya kwa na no nkrofo aba na ye tena behind closed doors nipa be 4 we been far more than 4 people fa nipa mo ti asmase wabusu ni nipa ti asmase na for mo bra Ojo what I say. Okay. Dabe. And they say okwa and producers in the Bakasa. O ka na we tibia na hu hia se be san secretary tibia. Me kodru fiam. Friday. Me kodru fiam afre. Okay. Yo, oni abusu an ko kasa ya. Na ye entrance ye de ye djuma ye ya no no. Ye no obi cassette ye ni a. Ye te say be ma bia nti yen haye. Ama so abusu an ko kasa why? Na nyame ad me fiada e kwa bia nwa why? Abrowati amede onana se wonsa. Ona ro ma je ne number. Bibia wona ne kasa ko sisi be san hia bi wu. Oba no e kama ne koko na nje. Enkola na ho ya oka ho nte bibia beto din. Ana ofuso so me de be ma na se wonsa. Oso wona ne kasa. Kala chao yam sa abaya be hunu ma wate. Kala chao medin ka fa be ma no number ne dadante on de am ni din kita ho to de fa ne mo for so ma adarom. Me fa ha ma for so ba. Oba ne mo for so ma. Oba to ba be ma to be ma. Kala chao dan say abem. Abrocha wamba. Enyane. Wamba. O pe be bia e ho ma. Na we dia o ya de sere me. Uchu muta de be ma. Abaja for me damase. Atie for me damase, ahwe for me damase, afre for so me da munyina ase. Ene eyire pa na lawyer fu ye beda na se. Na se we nya show yi bi anhwa enkachi. Bomodin Asem Mmpe Nipa dwumadie no yate ehun agu social media handles no sunti no Facebook no Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM anasa Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana uko YouTube nso a eno ane se wo bo Sompa TV edi ahwo yade abenya dwumadie ni bi ahwe ne
the question asem we say na update no kora chen say the afa na ye tena so nte no me fe ne agro kokwo hwe a mesraw like what subscribe ya no like no asa share the ama unua no wahu de ekoso se de be ya da bia no ubenya bidia ya futuo na unua no so mo ho nkyere wo mo wa ablabo mo nte no mo nkoso ana mo nti Asem Mmpe Nipa dwumadie na bibia ha wo bia na tete wakoma no meso bomoden kumase soame mazi macro kwan no so wona mesro soame share filling station no ye ne no ene share fence wo abrosan kama to aso miensa ya total so red and white into no ye kira kwan no enye yira kwan mesro bomoden ana sepusu ya homan na ye nje osu bibia ha wo bia no ana se wo ba no ato kwan a ne ya kira wo kwan 0546 88 32 87 0546 88 3287 and 0243 58 58 78 0243 585878 yechia do phone na katacho obam pacho to mine me na wase abrewatia hey sinama and lawyer B. Yeah, lawyer B. Lawyer B. Na hoye pa. Na hoye. Okay. I was for Missy Hatiamupi. I am me modofo pa Mmrantehene ye bo Africa techa obema. Ochina Asem foforo ho. Ochina Asem foforo ya ho. Enti ochina sia same 93.1. Na eniama nkoso pepepe wano. PK, over to you.